Akoma FM 87.9 Kumasi. Yet me diatina all day. This Akoma danciona yet me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Cobra baby, cozy, oh, hungry baby, cozy. I cobra baby, cozy, oh, hungry baby, cozy. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana all day. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana all day. Akoma, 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 you never made it to Akoma, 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 you never made it. Come on, me coffee and coffee. Come on, me coffee and coffee. Asem TV and coffee. And you breathe and coffee. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana all day. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana all day. Akoma, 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 never made it to Akoma, Akoma, oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The pepe sa now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Akwa can now, I don't know. The man worrying rubber some kuawari. Akoma FM 87.9 It doesn't answer by intent. I'm brassin' yeah, my bro. Yansan, no crack. If I'm out doing that's my intent. It doesn't answer by intent. I'm brassin' yeah, my bro. Yansan, no crack. If I'm out doing that's my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to this Akoma, dance your night yet to me, Yatsana all day. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi.
Akoma edansiom na yetumi diatina all This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe me yetim. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe me yetim. Eko baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe me yetim. Akoma ejo. Akoma ejo, Akoma ejo, niebe me yetim. Come on, me and Cosivi, come on, me and Cosivi. Asenti and Cosivi, and you breathe and Cosivi. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, niebe me yetim. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe me yetim. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Ekwa Ra na Ebisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The baby sa na no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my echo can now. I don't know. The man worrying your rubbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Interesting by intent. I'm brasing it with my bra. Yansan no pray. If I'm out doing that's my intent. Interesting by intent. I'm brasing it with my bra. Yansan no pray. If I'm out doing that's my intent. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe me yetim. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo, darling. Niebe me yetim. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe me yetim. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe me yetim. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe me yetim. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Niebe me yetim. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. This Akoma edansiom na yetumi diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Niebe me yetim. Akoma ejo. And Wukiada midweek. I guess Bosomeno. Neda etoso edu emienu towards I guess nyame adromene so wasan edeyen abebiem ti yekase aseda ena enka nidin baby a wo bia no mema wo akwaba edeba akoma 87.9
107.9 FM. Akoma mu nsɛm dwumadie so. Hyɛne so sɛ akoma mu nsɛm dwumadie a Marcos mene mabɛdwafoɔ ɛde brɛ wɔ no ɛyɛ from Monday ɛde kɔsi Friday. Ɛno nti hyɛne so ɛma me 12:40 ɛde kɔsi 3 p.m. Na kyerɛ sɛ yɛde dwumadie yi ɛbrɛ wɔ. Ɛno nti baabi a wɔ biara no na watwe ɛde abɛn wɔ radio no 87.9 na kyerɛ sɛ wakye Akoma FM na watumi anya Akoma mu nsɛm dwumadie no live ɛwɔ ɛso na hyɛ ne nso ɛma me sɛ ɛnyɛ radio ɛso na ɛnyɛ onua TV ɛna wobɛhwɛ ɛbɔ wana na kyerɛ sɛ wo Facebook no wɔ phone no so no wada ama ɛhɔ wobɛhwɛ no wɔ hɔ. Facebook no ɛyɛ Akoma 87.9 FM, Akoma 87.9 FM. Wada ama ɛyɛ follow yɛn ɛwɔ Facebook hɔ na walike yɛn page no. Na afei wagya comment no wɔ hɔ no wahyɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛ follow yɛn na walike program no ɛde ama yɛn na afei wahyɛ ama yɛn wada ama ɛyɛ yɛn saa. San so ɛna YouTube no ɛyɛ Akoma 87.9 FM. And also be subscribing and notification bell no so sɛbɛyɛ ɛbrɛ no so abɛnya notification no na wo so ahyɛ ama foforɔ ɛnyɛ bi na wɔnom atumi ahwɛ ama me. Free FM 97.5 ɛwɔ Tachima. Nikki Pizza Fan Club GHUK wɔnom ɛbɔ yɛkyi dɔm. Mrs. Buadu Ezra Fan Club of Hamburg, Germany wɔnom so ɛbɔ yɛkyi dɔm papaapa. Ezra Fan Club nyame ɔnhyira mo yie paa. Mrs. Buadu ne titiriw ɔne ne kunu onyame ɛnyɛ mo adom paa. Na yɛbɛkɔ dwabe no ɔdɔ ɛfɛ ɛhɔ ɛna ɔbi nsika information center ebutuo saa bere yi ɔno nso ɔbɔ mmɔden asɛ ɔbɛfa ade ama ɔmanfoɔ no nyinaa ɛwɔ wɔn nso atumi ahwɛ bi nti dwabe no ɔdɔ ɛfɛ ɔbi nsika information center wɔno nso abie mu ɛwɔ ɛhɔ. Saa nso ɛna anointed fashion wɔ bɔdi ayɛdua ase wɔn abie mu. Rocket Minerals Limited yɛkyeakyea mewura Nana Safo Edu Information Center Nana Piao wɔno nso abie mu ɛwɔ Asante Mampɔn. Saa nso ɛna yɛkɔ Angraga Total Filling Station hɔ a ɛno nso wɔnom abie mu nti yɛda adwumayɛfoɔ no ɛne mpanimfoɔ no nyinaa nso ase. Osolabadi yɛkyeakyea taxi driver papapa ɛna afei Kofi nso overtake taxi station hɔ ɛhɔ ɛna wɔwɔ na ulodi ɛkɔ aprade wɔne taxi drivers a wɔnom ɛwɔ yɛka no sɛ check junction nyinaa na hyɛ ne nso ɛma me awie yi sɛ edi a megye soɔ no ɛyɛ Marcos na sabre na nekua koko ha saa nso na Pastor Julius Naba ɔno nso wɔ fidua yi mu sikapa ɛwɔ ha ɛna Evangelist Samuel Mensah, Ishmael Haywood, enemy producer, Belucci, Kobe Tuesday, we more Edian Echo social media. Every moment can't yourself. When it is your time and when it is your turn, even the baskets will hold water for you. No one can stop your destiny. And always remember, everyone has their time to shine. Always believe in God. When it is your turn, even the basket will hold water for you. No one can stop your destiny. And always remember, everyone has their time to shine. And always believe in God. Sawo brano esua. Sone yempo ebe jina insu ede atwe. Obiya ni wa obetumi esi wo yie yo eho kwan de biarada ebre ne so a obi antimi nsi ano kwan wode ya ne se ubenya gidie ewo nyame mu na wonya otwen ho wonim enframa ade huhu paade a wonya wanhwe yi a ubedi nkrofo anu asemachi ne wakwa akotu mampamrika na fe wo nhira na besi wachi na baabi a wokɔgye deɛ wokɔgye yɛ firi yɛ wobɛhunu sɛ ɛhɔ nso ayi wama na nka wo nhyira no a ka wɔsɛ nyame de ma wo no
na abɛsi w'akyi sɛdeɛ tie biara no kɔnkɔden kɔ w'anim na nya wɔtwɛn ho na ɛdane sɛ bo a mmerɛ pa ɛbɛba meda ase ɛna wie ma menkɔ na me ne me nua bɛrima bi nkɔdi nkɔmmɔ bɛrima na mema wo aha Marco. na wo mpom Nyame adom o na so. nyame adom wodin Bacho FM Albert Kofi. Albert Kofi ɛfiri hene ne baeɛ Bacho me friends me Enzemani. okay wote hene Sisi ale me meti atebubu. Atebubu Bacho. okay ɛno nti atebubufoɔ ɛnɛ akoma mu nsɛm no yɛde keteke no aba abɛsi ma aboboa no pɛɛ nti no mɔde hyia mo ne ne teɛ ɛna sabre wɔte ya no ɛno nti obiara ntie bi yɛkyeakyea atebubufoɔ nyinaa yɛkyea mo Kofi Marco. asɛm bɛn na ato Pase na wie de me ba ha asɛm kakra ana me de kankan no me Enzemani we fi Nzeme kuro bi a ye frɛ no Mpataba but adwuma nti yɛsɛ mo bɛyi ano hye oh dabi enye no kure enye Marco enye no kure sa ye frɛ no Mpataba but adwuma nti metu firi hɔ betena ekuro bi ye frɛ no Basek ɛbɛn Nzeme nyina ase nti ɛhɔ na sisi akora metia me yere kora ɛti 2021 nyankopɔn adoma me tu kwan akɔ Dubai as a taxi driver akɔyɛ adwuma kakra hɔ nti 2023 December ana me ba vacation ɛwɔ Ghana nti me ba yɛ no ana boy bi ɔwɔ Basake kurom hɔ minim no do ɔnyɛ madamfo deɛ but minim no ana ɔbaa me nkyɛn nti I think so ba machi be twice kra ana me ame call no hɔ na minim asɛm kuro nti me kɔ no hɔ na ɔde asɛm bi tu manim sɛ woman bi wɔ Basake hɔ ofiri Italy ɛhɔ no ofiri but ofiri Italy not ofiri Italy aba na ɔse aburokyire Italy connection bi nti ɔka no beginning ne deɛ na madwen nyɛ den ennim nti madamfo amene ne ti ekuro no so hɔ no na mkosusu ɛho kyɛnse o boy aso asi afra mi no ɔse asɛm sei eni ɛna me nso medwen ho no na mehu sɛ abrabɔ deɛ yɛbɔkɔ yɛnim nti ma menkɔ ma me ne hɔ na menkɔ tie asɛm no mfiri no ankasa na no na mehu the way a nti me ne boy no bɛbɔ ma mane no ɛna kɔ ma me ne hɔ ampa nso yɛkɔɛ no yɛkɔtoo no ɛma mebisa na asɛm no mu no so kyerɛkyerɛ asɛm no nyinaa mu ɛkyerɛ me sɛ ɛyɛ nokorɛ na adwuma wɔ hɔ a okwa akɔyɛ nipa na ɔbɛyɛ connection so ni Ghana ha ɔwɔ ɔne nɛte Italy hɔ na saa nipa no koraa na saa connection no de afa ne nua ba ɛba ɛne ɔno ankasa ne yem ba baako ɛde akɔ Italy sisia nti ɔka na msi okay mati but na nam sɛ na mti kuro no so nti ne sister ne junior sister na ɔhɔ na minim no for long but ɔno ankasa woman no ofi Italy no ba na mihu no da na minim no nti ɔka no me ka kyɛn sɛ mati na misika bi wɔ medwen ho me kwa akɔdwen ho na ma yɛ den masba nti 3 days time ana boy ne frɛ me sɛ woman ne say on frɛ me na ne tam aso ɔpɛ sɛ boy ne friend say your friend no teacher Kojo ya no abondi okay your friend teacher Kojo ɛna ɔfrɛ me sɛ woman na frɛ ne sɛ ɔmo mama ne na ne tam aso ɛnkyɛ ɔbɛkɔ nti asɛm na ɔde tu manu no sɛ mfi sɛ medi meya mema ohu ɛna msi okay saa da nkɔ ka na meni hɔ nti na nwuma me ba na me frɛ sɛ teacher Kojo na me ne mienu ɛkɔ woman hɔ ɛna me kɔ ka kyerɛ no so waka mate na sika sɛn na ɛda so ɛna ɔka sɛ sika no yɛ 5000 papa na ɔbɛyɛ ayi no sɛ sika no yɛ 5000 euros okay woman no so your friend is saying woman na ka sɛ na your friend no Auntie Grace ne fie din de yaba Auntie Grace ne fie din de yaba ba ti ya bodi ne mama ba chomati teacher Kojo yeah Auntie Grace yeah aka yaba ne fie din de yaba ana ɔka sɛ papa na ɔbɛyɛ ayi ndi ɔwɔ Italy hɔ na sika no yɛ 5000 euros nti ɔse wetua 2000 euros na after service an yɛ ready na why den wa betua 3000 euros no and I'm sure okay mate nti ɔkae no ama me bisa no sɛ ɛyɛ adwuma bɛn ama mama na kasa ka sɛ o adwuma de ɛdɔɔso but ukokoduru a papa na kasa na ɛbɛyɛ den ɛde obɛkɔ
adwuma na ona ya papers na ma nti ona de wobɔkɔ adwuma na okɔ akɔyɛ no nti papa no bɛyɛ document no Italy na ɔde asende nti ɔde sende ha na wakɔ akɔgye document nti ɔde wokɔgye document na ɔde document akɔ Italian embassy na wakɔyɛ interview nti after interview no na ɔmde visa no ɛbɛbɔ passport no ɛde ama nti ɔka na mso okay mate but still kra no na menyi nti ɔka na mka kyɛn sɛ mate na msika ɛwɔ obi hɔ sika no nya ready nti mensaka sika na mema na so ayɛ den ate na me pɛ onam sɛ ona woman anka sɛ na menim ne danti na me pɛ sɛ me yɛ akiri investigation ɛhwɛ sɛ ne ɔkae no ɛyɛ no kra nti ɛhɔ no me ni na ani nkɔmɔ bia nti me yɛ investigation wɔ n'akyi ebisa madamfo a ɔmo wɔ ekuru no ba sɛ ekuru mu hom no ama ɔmo ka sɛ ampa ɔno ankasa bɛfa wafa ne nua kuma aba bɛbɛma baako ɛde na akɔ Italy hɔ ana ɔno ankasa ba bɛma ɔno nso ɔwɔ Italy sisi nti ma mehu sɛ asɛm na woman kan no ɛyɛ no korɛ ana me frɛ me gye ne number ana ɔde number gya ana me gye ne number na me frɛ no wɔ Italy saa time na ɔkɔ back to Italy no ana me frɛ nti me frɛ na me kan so ma nkɔmɔ na yɛ di yɛ no sika asɛm na me kan na afi na sika na ayɛ ready nti mpɛ sɛ me hu the way a sisi a ɛbɛyɛ nim ana so you okay sika na yɛ ready di a sisi a me ma hu sɛ oni Ghana nipa na ɔbɛyɛ adwuma no nso ɛwɔ Italy no ho Italy no ho nti saa de a ɔde account number ɔde obi number ɛbɛma me nipa no yɛ ne lawyer ni nti ɔde number no bɛma nipa no wɔ Accra na me disika na yɛ den akɔma nipa korɔ no na nipa no disika na to na account mu nti sɛ papa no tumi yɛ bibia na Yankopɔn adom bia yɛ okay a na wɔ release sika na ma papa no nti ɔka na mse no ɛhɔ de ɛkye ma adwen kakra because obi a me disika kɔma ne de ɛna ɔso you sika no ɛkɔ akɔda ɔno ankasa na account mu nti sɛ papa no gye a sɛ ɔse ne lawyer no wo de kɔma no a ɔde sika no bɛto Grace na account mpatwan ɔse ɛyɛ ɔno ankasa ne lawyer ni ɔno Grace no lawyer ni nti de sika no kɔma na account number ne bibia wɔ no hɔ ɔna yɛ ne bibia nti ɔde sika no bɛto na account mu nti ɔka na meka kyɛn sɛ na minim ne sister ni junior sister na ɔwɔ yɛ friend Ama ɔwɔ Madaka store nya sɛ obi anim no ɔno de minim ne dadaada ɛwɔ kuro no so nti mimi susu sɛ ade ntro ma memfa sika no ɛma ne sister ɛwɔ kuro mu ha because ɔka sɛ process no yɛ 3 months ɔma memfa sika no ma ne sister wɔ ekuro mu hɔ ɔno sɛ hɔ no hɔ na nti sɛ time no so na bibia yɛ ready sɛ ɔno ani nua ma me baako sɛ anyɛ ready nso a ɔna ɔkae na makɔ akɔyɛ den akɔgye me sika nti mkae na asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ sika deɛ eni nuanom sika no so process no nyɛ ɔno ankasa ne process a ɔyɛ nti sɛ me sika no ma ne nua no na sɛ ɔkyena bi ne nua no ka kyerɛ sɛ sika no dadam hɔ na akrɔmfoɔ aba abɛfa asɛm bɛɛ na ɔbɛka na nti ɔka san so no me so ebesi me tirim sɛ asɛm a ɔka no yɛ sabi ɛno so ɛyɛ ayi kakra because wadi kan ka sɛ nyɛ ɔno na ɛyɛ adeɛ no nti ɔka nam so obi a ɔboa wo ne deɛ sɛ wo ne no ɛntwe nsɛm mu nti ɔka nam so okay mate ana ɔde number no ɛsɛnde me ɛwɔ me WhatsApp ne chat nyinaa wɔ me phone so nti ade kyen a me ba bɛkɔ no ne sister na yɛ friend Ama no na ɔyɛ away ɔka sɛ girl baako nso firi nyase ɔno so ɛka ho ne passport ɛwɔ ne sister Ama no ho nti ya me nkɔgye na me mfa nka me deɛ no ho na me mfa emra Accra ɛna m si okay nti ade kyen ya no me kɔ hɔ anwumre sɛ m kɔ bɔ sister Ama na ama ne sɛ ne sister sɛ me mfa sika no nkɔmɔ obi wɔ Accra o so nim nipa na but me kɔ ya no ma nkɔto sister Ama no ɛna m kɔto ne maame nti me to ne maame na me de asɛm no ɛto n'anim ɛna maame no si ɛyɛ no korɛ na ɔno kra no amanfo aba hɔ a Grace ne maame mpatwan amanfo aba hɔ a na wabisa ne ba no sɛ bibia yɛ janu no korɛ ɛwom nti ɔno ane ba sɛ ade no nyɛ no korɛ anka ɔmpɛ ne ma no nyɛ den ɛma no nyɛ nti ɔkae no me nso ma anya doubt bia ɛna m si okay ɛne ɔsɛ mengye passport bi gay bi passport ɛnka ho ɛmfa mmra ɛna ɔso ɛwɔ sister na Ama no hɔ na ɔno nso nni hɔ nti ade kyea nti anwumire na sister Ama no baayɛ no ɛna misa kɔ no na mkɔka kyɛ no ɔso okay ɛne ahomakye ɔno ankasa ne ba no koraa bɛkɔ Accra ɔno ne bɛbɛma no ɛwɔ basika ɔno nso bɛkɔ Accra nti ahomakye na meyɛ ready ana ma frɛ no na nti ampa nso ahomakye meyɛ ready no ɛna me frɛ no na me kɔ hɔ na ɔno ankasa wɔ private car no fa ka ɛfa meme ɛne ne ba no ekosi wɔ station ɛna me ne ba
fa aka So the one pakro no so passport na ma. or the girl ni passport ma me anam kuta passport no kan ho de call Accra no nti o ka say anti aba no according to the message or the man say omo wo taxi wo ho nti ekoduru ka so a na se frɛ number na or the man na on beba be fai nti ekoduru ka so e frɛ number no ana omo se yemfa dropping emra ɛna mpa so me fa dropping ɛkɔye me ne ba no nyina ɛkɔye na yɛkɔ ne ba no de no okuta bag te sɛ obi a otu kwan do ma misa na asɛm de ɛna yɛ nyina ekoduru nti ekoduru yɛ na moma mimisi office hɔ no ana omo de boy no taxi ne de boy no yɛ de ɛto aso akɔ me nimba bi omo kɔ nti mkoduru hɔ na omo bisa me na msi o obi na asoma me ɛwɔ ha ana so omo yɛ awɔ na msi okay hwan ya ana omo bɔ Ɛyɛ office ankasa. me kɔɛ no ɛyɛ office te sɛ ɛha but na stickers ɛwɔ hɔ stickers na ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ travel and tour stickers but na yɛ as a estate develop mo yɛ estate develop stickers na ɛwɔ hɔ nti me kan no so omo yɛ awɔ na msi okay mkɔto ladies mienu ladies 3 ɛna boy baako abamu ɔbɛyɛ te sɛ me ɛna me ka sɛ saa de nipa kora na mo yɛ awɔ de ne mo mfrɛ nipa no na me ne ne nkasa nti ɔmo nkasa de ɔmo phone ɛfrɛ woman no ɛwɔ Italy no ho a ɛna me gi phone na me ne woman ne kasa sɛ baby a wosoma number na wode ma baby a wosoma me ha ana ɔse an na msi okay nti sesi a menyɛ den ana ɔse sɛ lawyer na nkasa ɛmaaye nti ne secretary ɛna ɛwɔ hɔ no nti fa sika ne yɛ den Opa che say ɛyɛ lawyer office na wo call ya. mpacha an saa na ɔkan Ɛna yɛ real estate for me kɔ real estate wɔ hɔ but me adwen ɛba me tumi sɛ ebi a lawyer no ɔno na ɛwɔ saa company no nti ebi ɛhɔ no baba bɛgye sika no nti ama me so ma misa akyira asɛm bi nti me discount no mo before say e kan asɛm no convert sika euro to cedis no na yɛ 65000 nti mkoduru hɔ no me kɔ na 5,000 ya na ɛyɛ titi scan 650 million mpatwan me kɔ so na sika wɔ ho na me se me kɔ akɔtɔ meto ade wɔ Accra nti na sika wɔ me ho nti me yi sika ne 650 million 65000 na mo ɔmo kan sika na be 3 times kura ɔmo kan bi ɔmo si sika ne nso na msi o sika no me am sika na me de aba nti na me nti ase nti bi so ɔmo sɛ na sika ne yɛ sɛn na ɔmo sɛ 65000 na am sɛ 65000 na me de ama ɔno so no sika ne nso sika na ɔsɛ sika ne nyina 69000 na nso no woman na me anka ne sa ɛnyɛ sa na yɛ kan no ɔsɛ 65000 nti me so me ba 65000 na me fae nti ɛhɔ na me fa me phone no ɛfrɛ woman no nti me frɛ woman na me ne kasa no baabi ane yɛte no akwa sɛ chamber hall room baako ɛhyɛ inside say nti na me te sɛ obi ka ekrom kasa no ɛwɔ inside but na madwen kɔ na me yɛ nti sɛ madwen ni hɔ nti me frɛ woman na me ne kasa nsa mommy when me ka 65000 ma bedru yɛ no mo si scan o sɛ 69000 ana mommy ni ka kyerɛ me sɛ mia matu kwan da minim de way exchange rate no esitie tam one me kan ne sesi ya no euro na yɛ de akɔsoro nti 4000 aba bɛka ho nti sɛ mu weska me mfa nso so ɛma omo na msika ne de nya de a ɛbɛyira na maame ne sister nyina ɛhɔ basaka hɔ ana ofiri na maame ne sister nyina ɛwɔ hɔ nti msika ne de nya de nti sɛ mu weska me mfa nso so prɔko ɛmfa omo nti mako amami gyae ade na me yɛ kwa akɔtɔ no sa ade ni sika ni ntina ma Africa akɔ nti mami gyae ade na me kwa akɔtɔ na mi sika 4000 no isa ka ho na ni nyina akɔ 69000 but o ka chem say lawyer ni gi sika na on be sign krata ato so mbenya bi lawyer no so benya bi ono woman no ono so ebenya bi nti after so mo kan sika ni wie na mo tro lawyer ni friend saying lawyer ni wa mo ni din ankyere me wa mo lawyer ni din ankyere me so ma misa ni din nti after so mo gi sika na kan bibia wie ye no ɛna ɔmo di sika no kɔ ina room na me ka no menim ne ɔmo kɔyɛ wɔ hɔ nti ɔmo baayɛ no na boy ne baayɛ na ɔde receipt baayɛ nti ɛyɛ just receipt edin bia ni so na ɔtwerɛ receipt na ɔde ma me nti ɔde ma me na ka sɛ na receipt a ɔde ama me bibia nkyerɛ sɛ ɛyɛ office ana sɛ sika ma ba betua na me di sika bebe 69000 sika wei de ama na ɔde receipt wei ma me a ɔno so
enye problem bia na. Yeah, yes, I receipt here them anymore. Mpacha ya sa And receipt because here. an official receipt. Yeah. A company bia Any so. any so. Bibia any so. Nti ma mi san frɛ woman no back biem. Ana o ka kyerɛ me say receipt o mo de ama me ni. Won so no me ankasa. Wo so on be document agu so. Menya bi. Won so benya bi. Lawyer no so benya bi. Na esi a receipt o mo de ama me. En kyerɛ sɛ edin kra bia mpo ni so e kyerɛ sɛ say Edin bia ni. nti me kae no asɛm ma me ne ka kyerɛ me ni sɛ lawyer na ankasa me am ya we sɛ lawyer na ankasa eni hɔ. Ma meto lawyer no. Na wa meto lawyer na say nya lawyer no na wo ba wo de ni nipadua bebutu receipt ni so. Eye company. It is all beto lawyer so ama meto lawyer company no wo say ni bibia wo receipt ni so. Enye eno ane receipt ni a ya tro receipt wo so ne de ama. Enti lawyer wo ho lawyer ni ho na lawyer ye adwuma. Enti manko Ha me ne maame no ejina phone so kasa kyɛ but no so me ba sesi a sesi maame wo dia wonim die free stroke back anu abusua no mo ahyɛ dade eche enimbre mu 69000 yes sika ketwa ekua me yankofa charistic umedase ewa akonya kese a ode amame ewa platform isu na me de encha pesie encha sonkon efri charistic aso ye ema atiefo ene ahwefo nyina eben me bana metena sese ya no hu se charistic ndu pa ewo dwa so aye fe no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara man capsules ana hindi haba Mr. Yenno yi mu nkomo emu adanse ene apamode mu nkomo ana de beso mu awie na da fo nkomo ya hyase ye de ye dura ye fe no Zahara Mr. ene ne topa ya ye de no ma ye fe no Zahara G capsules ana bedi kan hyase ewo ye nkomo twetwan yi mu na sa duro we mienu eye dura oba ene bema etimenom enye manko na enom eye oba ene bema etimenom na woyɛ bɛrima na utie me na nne infections pa hawadwen bɛrima bi hɔ a me se infections bi te sɛ gonorrhea syphilis anase chlamydia agena boso aya na impempi no enam sɛ ɛbɛtena no so kyɛne nti no ne bɛrima no etimi fɔn bɛrima bi wɔ hɔ a ne bɛrima no enam sɛ yaleɛ no na tena nkyɛn nti no wobon sɛ ne bɛrima no ahoɔden nyina aba fam bɛrima bi so wɔ hɔ a wobon sɛ ensansan ne ekurokuro abatoto ne bɛrima no ho prekese bɛrima bi so wɔ hɔ a ɛnam sɛ yaleɛ no ahyɛ ne ho akyɛ ne nti no mpɛmpi no ayɛ na ɔdwonso a wobɔ sɛ ɔbrɛ ehuna mane na ɔkyem pa ansa na dwonso no atima ba ɔwɔ a dwonso so ɛka ne ntɛntɛm bɛrima bi so wɔ hɔ a ensuo man bi ensuo fita bi a ɛnsɛm fata wobɔ sɛ ɛwɔ na efiri ne bɛrima m ɛba sɛ woyɛ bɛrima na saa nneɛma wei ɛwɔ ho a mesrɛw Zahara Mr. Duro no ɛne Zahara G capsules no ɛna bɛboa wo sɛ duro we asa yɛ duro a ɛboa ɔbaa bi a ontimi emu ne nsa sɛ woyɛ ɔbaa na utie me na 5 years 2 years ni ontimi emu nsa ɔbaa bi so wɔ hɔ a onya ne menses no ba onya dakoro pɛ na atwa ɔbaa bi so wɔ hɔ a onya ne menses no but onya pains ɛne ɔhaw ne amaneɛ pa no na mu sɛ woyɛ ɔbaa na wote saa mesrɛw kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wose wo pɛ duro na yɛ frɛ no Zahara Mr. Ene Zahara G capsules no eno ne adura onoma ebeboa wo yaduro asa yadura eboa oba bia me se white pa etete no oba bi wo ho a white no atre no so ache asie no se wo yo oba na wotesa na oba bi so wo ho a ewo na ensuo bi ensem fata obon se egu no eba ne sa so oba bi wo ho a etimi ma na himfie ho no ebie kakra. So your banner or to some srow quadra store, pharmacy shop, herbal shop be a bell. What's a whoop pedro na your friend Zahara Mr. Any Zahara G capsules no. Na yadre asa yadra. Ebwa oba bia in namu yare and in a betina. Oba bi wa and nam sa infections no atana swatching into no. Ayana emma and sans bi etimi abatuta na himfi ho. Oba bi so ho etimi ejano jonso ya yaw. Oba bi so ho a etimi agya no sisi yale ti sa wo yo oba na ennam yare hawadwena Zahara Mr. Ene Zahara G capsules eduro no eno ne edura me se onoma ebeboa wo ebeyi wa firi sa wo ha we mu na yaduro esa yadura eboa dofo bia ono nko a obedwale awie no na yese de bibi enenam no ho no sa ahwekeka we
me se ene na betena wako anomaduro bi a wo wiasim bia no still odwale wia na ne ho keka no odofo quadra store pharmacy shop herbal shop bi a ben wo se wo pedro na ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules no eno ne adura ebeboa wo ayi wo afiri sa wo ha we mu na ye adura esa ye adura ebodofo bi a me se all sapa tete no odofo bi wo ha me se aduane eto ne yema na ote so na ohuna mane onidi yeso obose ne boa no nyina ehye no ne mfe wachin kasɛe no adura numre a na oho ayira odofo mesi wadro ene Zahara mixture ene Zahara G capsules no mesi yadro ekuta nwanuro bi a sɛ wonoma ebeboa abustu immune system no dofo bi wo ha onante kakra bi a na ote so na ohuna mane te bia wonkwa waye no fo jale esesa wo ho jale nkete wonkwa de bia obowa waba 10 years no oda ho bowa de bia infections adokoro wo treat ekona aba odofo mesifa Zahara mixture no ene Zahara G capsules no ayodro eno ne adura ebeboa a strengthen immune system no odofo for your number si number ne da screen no so bibia onti asie bia ofre ya yebenya daagye ntobosiem a kyerɛkyerɛ wase 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Therefore, yabeko ye dra ye fe no hindi heba mesa so na se ndro we eye hindi no eye dra ye nya botre pa ede aye se wo ho na atridi malaria etete wo therefore bi wo ho ade bia na num aye nwonwono ono nko ade bia eba ne sa na agya no tipaye eba ne sa ono nko na ohun na mane wasori anopa no ubon se na aposo nyina eye na ya therefore otisa mese wo hia ya dro na ye fe no hindi heba mesa no with typhoid fever na eno wabetena waku for so many years unhu sisan bia te bia eba na ohu ayira odofo to na mo sisi a kodrasto bia ben ba bia mesi umantam yadi aduro hu dwa wo se wo pe za hindi eba mixture eno ne adura onoma ebeboa wo odofo bi wo ha mojamroso etete no odofo mesi wo hia ya aduro na ye fe no hindi eba mixture no eno ne adura onoma ebeboa wo dofo bi so ha in pempin aya na obecheke ni sugar level no na kwa na ekosoro eba ne sa na adano no ayamsese odofo wo hia ya aduro na ye fe no hindi heba mixture no eno ne adura onoma abeboa asiesie nipadua no to na mo sisi a mentra ho emma yare an enye kese ansa na wato na mo ape hindi heba mixture no ekira kwan ko ba bia to aduro bia wo se wo pa aduro na ye fe no hindi heba mixture no eno ne adura onoma ebesiesie nipadua no adofo yabeko ye memeduro no so aye fe no Zahara man capsules na se duro we aye duro a yade aba se embeboa bema bia se uye bema na utie me nenne unko ade bia u complaini ana madwuma eden ana matena se acha bema mesrewo e ma ne say excuses na adulson omo mpesa excuses ni biem wo de kopa dupanom na duro enne onoma ebeboa ene Zahara man capsules so weak erection na ene wabetena me say ultimi fancy ani entu kwan no ufri kumase konkran a te bia won ko na waka kwan mu unduru adusumpo no waloko be ma mesrawo e ma no so omo mpesa eti wadro ene Zahara man capsules eno ni memedro be ma me se wonoma ebeboa wo be ma bi so ho a premature ejaculation ene na betena me se ya tu ni nim 1 minute be ma emma etwetwe no edi ne ho fewo be ma me sesa wotisa uni wo ha bia o quadrasto wodi akoba bia to aduro bia wo se wo pe Zahara man capsules eno ni adura ebedi wasama ma wo be ma bi so ho a sisi yale tete no hanadwen be ma me se waduro ene Zahara man capsules eno ni memedura be ma onoma ebeboa wo koba bia to aduro bia wo se wo pe Zahara man capsules bona no patu enumre tu mraye bia ewo bia no ni nyina aduro no ebeyi ni nyina e de free ho odofo saje number cbm
0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Other for me, the baby, no, the bia me count. Me se bambo atrema, chain, ayaresabo tima. Mentina ho emma yare no emma onyamobo. Tuana monsi ya, na pe currency kinupa, e wodwa so aye friend no. Zahara Mr. Ene no topa ya no my friend Zahara G capsules a. Onoma ebeboa wo, e boost immune system no. E to infections ni o how bia wo bia ase. Ene hindi haba Mr. E the full bia me malaria fever, typhoid fever, high blood pressure, any diabetes, any nabetana, any Zahara man capsules are. Me say ebo bema bia me say a ma esre no etwetwe no e friend no 1 minute bema ukupaye no ibia ba bia to duro bia say eye drugstore, pharmacy shop, herbal shop ya top it ho na me shop bo say nya medi mu nti no utwa duro na obaya danse no aka say charistic eduro no eye papa me dase mako nyame. Okay, yeah, Mamu Akwaba Deba Akuma 87.9 FM on your TV. Akuma Musam Jumedi and Wana Washana Wuchi and Ona Yene Albert Kofi and Edi and Komo. Albert, Twaso Emame. Okay, Marco. And I'm after say, on my receipt in my man, and my man Kasaya, but on India no canning and say, a chrome one free. No, my man in Numina or inti and Yadia Misika, a bayra. Say, and your kind of so ama your back can be ano. Into my mutual receipt no crowd the Sunday no. Anna media mutual so. Inti emuno before say you can't be your say process and best start. So I think say January name coach years can ne ending February and process and best starting. So after some mutual scan you am and can receipt no has him you no catch him say if you process in best start on the match. Na nipa ne dɔɔso February actually was a match na nipa ne dɔɔso nti ayi sɛ ɔmo boɔboɔ ɔmo ne nyinaa no ebinom firi Kumase ebinom firi Accra nti ɔkaeɛ no Babesia asɛ na ma adwene ayɛ mbebree Babesia nti ɛna me kaeɛ no so obi so ɔboa wa ontumi like ntwen nsɛm bebree nti ma me twa so sɛ February ne match deɛ ɛpɛ ɛna me forget yɛ na me kɔ fie nti me twen ya match me friend no bisan say then na ekoso wona so omugu so eboabo nipa na no nti ye mo mpaye na am si okay nti me start me you know so ka say be start match nti me start March April May ending so say 3 months mante hwe na me friend no si o tam o mo ka say be start match no bibi nti o me ntumi an start match no nti on be start no April me so me free Dubai ba no Marco na me visa nwu mi ba vacation na we be bom nti mi passport kra ha mi visa ni nyina bom nti mi hwe say tam na me yes me ba bedi na ya aso abro so nti ma ase pressure bi e be da me so me kɔ no ka say me mfa me passport no enka ho nkɔ nti mi passport no ka ho na me de kɔ ma o mi visa no so abom nti ase eda bia me frɛ ma me no eda bia me frɛ no nti bedu ba bi kra na afi me frɛ na enkompo nti sa ase obisa me yere kro beka ade sa mintimi na ska we makwa akotua me so e say me kɔ na me kɔ ye madwuma a esan so nti omu ana me tese na SMS enko sa be almost 1 month and I'm a friend nti me friend na ekɔ no so o solid na ni phone ekɔ yerae enu nti na me friend na me nya no ne phone kwa yerae wo kro be me dem anka hwe and me say nti se process no eti sen then na ekɔ ono so o mo mfrɛ me ana o mbe frɛ me na me so obi amfrɛ me say wo no me anka obi ho asɛm bia nti me de wo na minimum nti obi amfrɛ me na so o o mbe frɛ me nti minya abotre na me so okay abotre na ekɔ 5 months na me so no me so me ba no me company no e ka chem say me kra o mo say me ba be na me contract na wu 2 years and me san renew under 2 years nti e ba sa na company de o mo nhyada e ma o pleasure nti me ba no me de to HR no ka say say minya 6 months de a me ntumi ma back nti say metumi aba before 6 months de a nti me na o me trim say ma cha 5 months e o say me kɔ
sometimes no matwa 4 months kra wie a me pass aka one just 1 month me passport no me sika ni nyina nti eba sa na adwen aba metrim say o sa me for say me nsa beka passport no mpo just sika no ho akọ back akọ ye madwuma na makọ nti ehọ na me friend na ono say me nkọ minya abotre me ka bi o say minya abotre na nti wo hwe chat a ama metwa me Emirate ID and me passport esa send in the back so on hwe me Emirate ID so ade na o kan officer enye yie ya o ma me nye me passport na me nye den me nkọ back na me nkọ madwuma because minya 6 months Uganda ha me ntwi nkọ back maka ha ono say o minya abotre enye sa na tie say me ka bia na o dia fa ha nti me gidi say na maame ne sister no nyina obasaka ho ontumi nti obaka se misika we nti o masika we nyina nhye enya ntɔ enya ntua minya abotre visa na ama enya ntɔ enya ntua sika no eda account obi amfa ne nsa nka na oyi misika ama me nti mako na ase menam nso ase two troubles one god me ubisa me yero obaka aduan kra me ntimi nti da krom wo number na o de send me no me save no omo company ni din job link nti mo ho na am company ne lawyer na o ka say me first scan nkoma no nti me wo ho na number na o de man me save nti mo ho na me nyama say o ma sesa sometimes obi asesa ne number e ba phone so change their number say save and am save foforo no ba na hwe ma mitrim nti me wo ho da kro na ase na da bia me frɛ no me man pressure da bia me frɛ no me ma woman pressure because na time aka 6 months na aso kra ama me company kra send me email na won ko back ma bia PTS kan say me dey na me nim omo beginning no ka chem say wan kan chem say agent no go Ghana ha oye wenti na ma adwen kra ni agent bia so nti no woman na me focus nyina e wo no so because na me nim do some discount na come the passport na come me nim ba bi port ya passport no wo na me call hon so na ho nye travel agent nti no na ma adwen kra enyem say ayi no wo ho senka the first you know say stay office na wukotu ya na was senka o sign nti me man pressure sana da kro frame me no ka chem say on be frame na ebia omo so o ma ka chem say ebia adeche a sa da na say na adeche ye mbekọ embassy nti o ka sa na nam say embassy ana say anam say okay say nyemhia ne visa no say manya passport na nkwara me saka me visa akora na nyina ya kwantuo nti mekọ nti ampa so mo ha nwumre na me ne me yere kora na tina o lady ba ko frame me o frame me no so o mbe send me location na nyame ya adoma adeche a mbekọ embassy na mbisa so embassy no so yan no so ana me ka so okay nti embassy mbekọ no we no so be send location na yede ama me ana msi na mbisa na document a me de bokọ embassy no ewe ana me ba me mesi baby am this kan ma mo no meshi am ho na no so me ntwam me ba me ntwam nko location no mo de ama me no na obi de me document no be yede e ba be hia wo ho and am see okay nti oka sa no anche na oka te nti anche no san frɛ me o tese me message kra message no phone say nipa na o de me document no be ba no ne lolfa TNT be 300 cedis nti oka na me ka jen say me nya sada na me yere te wo me nya ana obi san say me sabet ada na am say no na me from Nzema to Accra lolfa kra me na school new 300 cedis from Kaswa me sure location so be o de send me here after Achimota Abelemkwe Canadian building bi I think say biometric bi eho na ba na minim say Canadian embassy na omoma mako nti me ka say me ntua nti asem we me yir ka chem say da mesrew sika papa mpo akwa kotu ama omo sisi ya ne ehia ne visa no nti 300 cedis de enye hwe nti wo wa send mom na Nyankopon ya adom ye mom pa say wo kwa bibia be den ebeyi ana mpa so odi nipa no number e ma me na me Sunday 300 cedis no e ma omo na mpa so ye kwan no wantimi mitu anajo na mitu ye nti adechi anopa na me koduru ho nti me koduru ho no ase nipa bebre egu ho nom ba mo ye biometric no nipa bebre egu ho me fra na lady no se twen me ba nti oba na 11 I think 11:30 almost 11:45 nti oba ya no de document no ehye me nsem nti madam ba ko me ne na wo nkrata bi hye won nsem o de nkrata bi hye me nsem madam ba ko na me ne na wo Dubai e no so ba vacation nti me frɛ no ma ne be hia mo nti sada na emi na yegina ho nti o de nkrata ne hye me nsem no ana mbisa nse
na ɛha ɔno so o me ba embassy na me say ha yɛ embassy bɛn ɔno so o Canadian embassy na me say na me nso me nim Canada ho asɛm bia na ha ɔno so o ɔno yɛ somafo onim nti sana time na ɛwɔ me nkrata no so yɛ 11:45 nti me ne kasa na ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo afrɛ ɔmo abɔ 11 o'clock 11:30 11:45 for sɛ ɔmo mmra inside nti ɔhɔ na ɔka sɛ ɔmo abɔ me time no nti menyɛ fast na menkɔ wura anyɛ sa na pa ho a ɛnam sɛ baby am ikɔ mi ne baby na wo ka sɛ bibia na wo sɛ ɔmo abɔ time no nti ɔmo bɔ time no so amako nipa bebre ɔmo time no wo we so obi adimrika ekɔ join queue nti esa na madam fo no ka sɛ bro wo de ɛbɛyɛ a wo de kɔ na sɛ wo ba ɛna wo bɛhu ni a ɛwɔ hɔ na fi wo hu ni a wo bɛyɛ ɛna mpa nso me gye nkrata no na me kɔ join line no nti me kɔ join line yɛ nyina yɛgyina queue no mu a na yɛwura inside nti yɛwura inside no ɛna wɔgye me passport na gye nkrata na gye me passport na ɔmo scan me passport na ɔmo fa me fingerprint sɛ yɛ ɔmo wie ya na ɔmo de ayi bi paper bi ɛde ɛbɔ me passport nim ɛna ɔmo san de ma de yɛ den ɛhyɛ me nsɛm ɛne nkrata no ɛsan hyɛ me nsɛm pacho nkrata ne ni ɛsan hyɛ me nsɛm nti me pie no na me ba beto lady no ɛna me bisa lady no sɛ nti sɛsi a no ade na me kyerɛ me hu ni a ɛkɔ so bibia yɛ si nti ɔnka bibia nkyerɛ me no so ɔnde ɔyɛ somafo nti ɛbɛyɛ a menkɔ office hɔ nti ɛba sa na me so okay me am bɛkɔ office hɔ na akɔ bisa asɛm no de we asɛm no ɛden esitie ɛna mpa so me fa aka from hɔ to kaso nti mkoduru okra na ɔmo yɛ apon almost 5 o'clock nti baby am kotu asika na ma wɔmo no ɛhɔ na me de ɛhɔ na minim nti mako ɛhɔ na me call straight me koduru hɔ no na ɔmo ni hɔ ɔmo ato mo office nim obi anu hɔ nti me kohia obi wɔ hɔ na me bisa no so ɔmo wɔ ha na ɔmo atu ba sesi ɔnim ba bia ɔmo wɔ ɛna me frɛ lady na ɔde nkrata no be hyia mo embassy hɔ no ɛna ɔma me different location ɛna me call nti me kɔɛ no na kyɛ so mo atu afiri akɔgye ɛdan foforɔ awɔ abrosan so na mo akɔkyena ho by hɔ de na me nya awɛ me nim hɔ no nti ɛba sa no na me call mo office nti me call na me kɔto gaba ko ba ɔmo a me kotu asika no mo ɔmo ɛnyɛ ɔmo na ɔmo wɔ ɛhɔ no da at that time no different faces na wɔ hɔ nti ma me start bisa ɔmo we na asɛm na ɔmo so ɔmo de ɔmo ni we bia nti mentwɛn ɛna ba ko phone ɛyɛ call am say ɔmo boss no na ɔmo ne kasa me de minim nipa kro nti ɔyɛ call na owie na okoyi saa paper we a ɔmo mansan ɛde baayɛ nti ɔde baayɛ no wakrepe ni say ya te sɛ ne wakrepe ni say ya ɛne brown envelope we mensesan yɛ mpo ɛna ɔde baayɛ nti ɔde baayɛ na ɔde krata no bɛtum anim sɛ ɔpa mekyɔ mensan ha mensan ɛna me say mensan dan ɔno so sika na matua no ɛne saa particulars bi a ɔmo demand free me hɔ ɛyɛ bank account asɛm yɛ refree ɔmo bisa me bank account ɔmo bisa na bank account okay ma me nkɔ na me nsa mra bi baba na mpom te sɛ nyame adomako okay ye bɛkɔ power special anokwasɛm yɛnkyia yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ pa awia yi nso na yɛnkyerɛ wɔ mo sɛ ne yadeɛ tete no ne yadeɛ egu n'anim ase ɛha no ama no kɔdanda no odwa nkɔbea no ɛyɛ power specialist ba hospital ɛhɔ ana danseɛ wɔ a yɛasɔ ahwɛ agye ato mu kyerɛ sɛ ne yɛnti bi da sɛ oboni ɛbɔ mpoa ɛwɔ ntaa ne ahenasa kɔsii sɛ yɛkɔɔ power specialist ba hospital ɛhɔ ne yɛkɔhu adanseɛ na yɛdi bi nso ɛde ɛkyerɛ wo sɛ ɔdɔfoɔ sɛ na fibroid ɛyɛ busudeɛ bɛtena maa so a ɛmɔ ma hotɔ ne anigye biara sɛ wɔhaw animguaseɛ ne awerɛhoɔ na ɛde bɛgya wɔ mo kyerɛ sɛ ɛtɔ da na yɛwɔ si akwan esi ma awo ho kwan na ɔmo nsa buo mu nso no enya wɔn kɔfa yaw den de begya wɔn so mese bosumi bia na wɔse yankɔbɔ ne mogya no ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛda ɔne abusua ɛkɔ mu na ɛnya asɛm panti no ane yɛkamfo power ɛde ama wɔ setua na mɔn ɛnyɛ oni hafoɔ sɛ ɛkɔkɔsakyi ɛkyena wobɛsi wo dan fi sɛ ɛmmerɛ kɔ a ɛmmerɛ kɔ no nyinaa na adeɛ no ɛyɛ kɛse ɛkɔduru bunu mu a afei ne yɛtabiri wato ambulance mu deɛ saa berɛ no mehu yanka na aka akyi ɛno nso deɛ na duro no eni power specialist ba hospital eti eneya ne yɛkeka yi ɛhaw ɛtete wɔ ama afro no apagya sɛ nyinsɛn ne nso wonyem no mepa twɔtwɔwani na fa kyerɛ mu kumase fi yase
Judgebo Fleet Station no enhwe animu yawo enkran ya eye kwabenya ACP Kwantempo no so power bus stop ho ani aso ye yankɔ takrade a yawo Anaji Estate ahantama wura bank no enchemu ho kyerɛ sɛ fibroid yabusudeɛ ɛbrɛ ɛma animonyam ase eti yankɔtu ase na ne ɔboa yɛn no ɛyɛ Dr. Oheneyere Akosua Aduaya ɛne Power Specialist Herbal Hospital yɛkan ɛna no papa bi ɔno wɔte ambulance mu a wɔsɛ obiebie kwan mu ambulance mu no ɛnɛ wakyerɛ sɛ yadeɛ ehu etu wɔn deɛ wɔsuro yadeɛ enti wo nso suro yadeɛ yɛkan na prostate ho yaw ɛho anim guaseɛ ɛho complications ahodoɔ a de bɛtena papa wei soɔ na wɔntimi nwonso yɛdwo nso a ne bia ka mu anadwo wɔ so otimi hwɛ ɔbaa yɛ anim a na ɔbaa nso hwɛ n'anim ayɛ fɛreɛ ayɛ nim guaseɛ de ama no kyerɛ sɛ bɛrima no biribiara ntimi nkeka no mpagya no sɛ dwonso nko a na ɛtumi fa mu na no na ɛflow saa na ɔpɛ wia ne anadwo a ɛno nti ama ɔbaa yi n'ani ɛnka ne kura anim a bɛrima no nso so hwɛ ne yere anim a na wafɛdeɛ mesi ne prostate de mmarima bi afa mu no sɛ ɛntoo wa na wada no wahu bi nso deɛ a na adeɛ too ho fo eti yɛka ne sei no ɔdwonso ntɛntɛm yi na ɔdwonso ma ebi ka mu na ɔdwonso te yawo na yɛase no mepaakyɛw fa Dr. Oheneyere Akosua Aduaya ayɔnkoɔ ene ya soro bra fa no yonko ekotokro nka soro da biara da no se bema bekoso akura ne mema semu obekoso agyira na so bema de me pa achew efri sa mre ko a wanya duasa no mudi koi ma mema sam ho ehia ma o prostate ho asam no ehia to ho anamontem na be pen puma subre e Power Specialist Herbal Hospital na ne onam how complications ne sans sentence no mu se enempo ya hye ne catheter no ne nyina yeji e Power na wo so watimi ade ho anya ne yie me pa uchaw diabetes no me see adro ne de Power Specialist Herbal Hospital na wo eti abeya doctors ye betwa da wa no an ye betwa ne yetwa ekrofoforo na yesa aba asem no etuo ntwae ne ehia ne sa obeba power na ene diabetes ne atakro na enye free ho a signs and symptoms ne complications ne nyina sa ne wani so yo wisi oso etie odwo so ntentem watenka eyira ene akofa nkuda beto nan a doctors ye betwa no ne nyina no ebe free ho a ebe 10 of the pastor emma so eti yanko diabetes na nsa na ohaw ne nyina no entimi emfiri ho na oba mamenka nkyerɛw sɛ enyi ntumu da sɛ enei wo hyebre eno no kyerɛ sɛ kompo no yade enye bibi fufuro biara na ho aduro tatahwe ne de Power Specialist Herbal Hospital na wo ye kan wahu sɛ ade no epraw emiaw ama wo home kora wo bre o mna ade nso kora wo tie so me paacho yankɔ power na ne ayɛ den hye amini mu nyina no onyima yɛn abra sekansɛm mogya sɛm biara enim aduro hahama krogen anyame ahyira so de ama doctor no ɔde yɛn sɛnkyerɛne eti wo so bra na ne yɛhyɛ wo minim ho a na yɛdi uhurahura nkwadaa yɛsere wo huru wugi wo kunu no ne nyinaa no entwam na wo so nyi wa ho ɔfɛ ukɔn mu ɛnna hɔ na afei so ɛtena yie wa kokuduro ɛne gidie mu me kanfo ɛde amaw sɛ ne waboa yɛn ɛwɔ yɛn brɛboɔ ho ɛyɛ hepatitis B wagye yɛn free mu ama ne yanda dialysis no ɛyɛ Dr. Oheneyere Akosua Aduaya eti sɛ fa yɛn brɛboɔ ho sɛ ne fat liver akɔfa yawa bɛgya nipadua no sɛ so wo mfe so wachi oboni wachi ɛtwe wo wo so ɛtie na ene ahohene den dia bɛgya nipadua kyɛ sɛ fiagye nipadua na bɔso nti no ɛne na wan fa ba bia nkɔ power de a mesrɛw mesi ba bia ne nam ne de utu sika gu wo sɛ mbrɛ fi sɛ ɔna agye abasobɔ edu ani akyire wɔna yade wɔnya ho adanseɛ ya nkwada nyina akora eboni din nti no odua ya agya nhyena obi a friend the hepatitis doctor oti wo ɛyɛ den ɛmɔ ha we ntete ma na asentata mpagya saa yɛnkɔ Power Specialist Herbal Hospital no na bɛboa yɛn sɛ hepatitis B fatty liver ɛne kidney deɛ doctor ayɛkrado sɛ yɛbɛn hɔ a ɔbɛgye yɛn na wayi afiri saa wo ha we nyina mu mepa wo kyɛw adua ya amala mesene deɛ ho adanse na sɔre pɛ yie eti sɛ ne malaria da so de odampam ho da so po ho ayɛ hye a mepa kyɛw ne na wonya hu aduro no kɔ herbal shop pharmacy shop kɔpɛ adua ya amala mesene bi na no na bɛsa kanya wapagya wo do asi wo sɛ nipadua afei cough care ne yɛ harawa no mu adwuma kyerɛ sɛ hahama enubra yɛ tutu waden de free nipadua no so ɛno ane yɛde ayɛ adua ya cough care herbal mixture indigestion nyinaa no ebetu aseɛ na wo so watimi ade wo ho a na yɛ adua ya cough care herbal mixture ɛska ne yɛ frun mu adwuma atutu ɔsase ɛgya wadi abɛgya yɛ so nyinaa ɛbɛkɔ heartburns ne nyinaa ɛbɛkɔ eti ene ne ɛtwetwe ama wachi etutu ni nyinara no ya woda painkiller so no mese emmoa kɔpɛ adua ya SK ni bi ɛno na bɛyɛ funu mu adwuma na ayɛ honam no so adwuma ama yaw ni nyinara na firi so na ahotɔ atimi ayaw dia mepa wo kyɛw bɛma nanim agu ase wɔ mpam bɛma wayɛ mmerɛ bɛma ne mɛma sɛm enkɔ yie no mese da na yere babre wantem eti wopani me kanfo di amaw
sama nneɛma hunu de yɛmfa ntutu ka yɛnkɔpɛ gyirikagiri herbal mixture ne capsules ne bi mobɔ ɛna bɛsisie no mu adwuma yɛ kotodwe no mu adwuma ɛboa ma mogya tumi adie mu afurusa no yie na ɛba saa bɛrima ne mɛma sɛm no ɛbɛgyina na gyina yie na ɔba no nso nwenwa tenkapa mɛsɛ ɛba saa oni adadwo ne kɔti asomasi yɛmfrɛ 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 ɛna 0200 0200 38 38 38 38 31 31 yɛwɔ whatsapp na hɔ a ne yɛtoa nkɔmmɔ no so wɔ ɛyɛ 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 ɛnyɛ yɛ kyerɛ akwan yɛ yera kwan Kumasi fi yase ha yi a Judgebo Police Station hwɛ ne mu pɛɛ aputoja kwantempɔn no so ɛna mekyerɛ wi saa nso na yɛwɔ nkran ɛyɛ kwabenya ACP kwantempɔn no so power bar stop wa ne aso yɛ yɛkɔta korade a yɛwɔ Anaji Estate ahantama wura bank ne nkyɛn mu pɛɛ kyerɛ sɛ ne enei ɔbɔdan ho ne ɛyɛ na ɛyɛ tene ho pentenkwa no mɛsɛ no te sɛ ne mene wutie wɔyɛ asobrache a ɔde nsɛm yi ne ho ano no wanya pa wɔ no ani bia nko ne yadeɛ no ɛne sɛ wɔhyɛ baabi ɔhyɛ yi utu anamɔ ne sɛ wo ba ntam ne ɛhwehwɛ mpanti no yɛbɛhu yadeɛ ne nnuro no so de power ne wonti no wobɛde wo ho no wadɔ ho kwampa so maako Nyame inshallah papa minia be mahaya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mo sam dwumadie no eno na wo hwe na wutie no na yekoso ane Albert Kofi edinkomo Albert inti omo bisa wo bank account Marco inti omo bisa me bank account by the time me de pressure na ma woman na chi no and omo start say omo so omo hia me bank account inti account na me wo no me de mo omo no omo so omo mpe no ada say mbenya car bank and I say eco bank and I say like commercial bank bi inti mi kura sa ta bank no na mi ni bi inti ma mi ko gina so me ni nyina so no na mi nim say travel and agent na na ye me we ni inti bia no me fra ma me no e bona ma ne sa nkofo bi afra mi o omo say na so o okay fama omo nti eya sa na me ko bi account force na me de account number no at the moment on business business certificate and I'm saying nibi and I'm sure okay omati nti mo ha no man ka omo tama omo de we ni ma me no na after some free embassy wo call na me no omo call kasa na omo de paper we e ma me nti omo travel and nti odo to manim na me ken kan na business na we nso na osio scanner me de kan betua ye no na receipt no omo de ma me na nye official receipt nti na omode we na your official receipt no we the company din was bibia was nti na omode we na ya de ama me no nti ma ko hwa so bon se sika no o ma tro bi dollars room no ma tro bi cedis 7,000 US dollars nti mi bisa nsa na we ye ana US dollars o kire me say visa na mo ya ama me no say ene work permit ni nyina wo paper no so ene work permit a say enye work permit nso enka ho a say nti me dey no work permit eka ho nti matua 69,000 nti see aka balance of say ya or say me the best so na me say me sa dey we me nim ho hwe ma me no so nka bibia nye de 69,000 echi no na me say me nim nti e ba sa no e ho na me fa phone e frɛ ma me no e wo ho no ma nti me frɛ na me chechem say ma ba na paper omodi ama me no say scanner matua no san ka chire balance of almost 60,000 600 million kra na me say sika we mkofa wo nso me no anka bibi asa ana o say minya abotre na asem na waka che me no ono opese wayi na akoma me say opese oboa me saa tam na mako ye kan we nyina no na 6 months na aso apa ho ama me Dubai back ne de esi ade aka nti o say me ye den na me focus say se me sabe kan visa no mpa na nka me dia heden me dia eno nti ya me beka bi a chese ma me no kra ma me chance kra ma me nyeden me nkasa opeso oboa me ono minya abotre ade na oye no ono onim faso bia wo so ne voice nyina wo me phone no so oni ayi bia wo so na Kumasi fo kra ne Accra fo kra omo ba ye kra no omo otomo omo 8,000 euros Kumasi for ne nkrafo mobile no ton mo 8,000 euros na me de enam say you can say me ne fi kuro ba akon so nti no de ma me 5,000
we no na sesia no me nkɔ na mkɔ bisa we nti menene kasa na we no ekati afiri na me frɛ na enko na me frɛ na enko nti saa da na nka ɔsɛ misa ekɔ back to enzima na ma nkɔ ɛna me kɔda madam fo nti anwumire no na misa frɛ no ɛna misa ne kasa no ka kyem sɛ sika ni nti na me yɛ saa de a minya abotre na ɔno wayɛ na adwen sɛ ɔbɛboa me ɛkwan bi ɔfa so a ɔbɛboa me no ɔbɛboa me wɔ nkrɔfo bi a wayɛ na adwen sɛ ɔpɛ sɛ ɔboa mo nti ɔba Ghana koraa ne dan a ɔsɛ ɔyɛ no wanyɛ nti sɛ sika ni nti dia minya abotre na me hwɛ na service an ba sika sɛ na menya asɔ so na me ka kyɛn sɛ me de menya sika bi a menni kapre koraa sisi a koraa na me retɔ aduane ma me yere di koraa menni bi ɔno so ne minya abotre ne mmɔ mpaye na visa no mra na sisi a no makɔyɛ interview na wie ne de acha ye bi a 1 month 2 months visa no bɛyɛ den na yɛ nyame adoma visa no bɛba na me ka kyɛn sɛ baby amekɔyɛ no nya interview na mekɔyɛ den mekɔyɛ just say biometric fingerprint pɛ na ɔmo fa ɔmo amisa me hwee nti there's difference between say wakɔyɛ interview and we nti nya interview na mekɔyɛ nti nipa na ɔsmo ɔmo no ɔmi so ɔmo yie na nya interview na me yɛ den mekɔyɛ nti me kan na ɔsɛ minya abotre me de minya abotre na adwen a wadwen afa me ho no ɛyɛ nsɛm beble na me de mako mitwa so sesi anu duba na mbɛkɔ na aka nti ɔsɛ metwɛn sɛ we no bɛyɛ den ɛbɛyɛ yie ne yankopɔn adom sɛ mbetumi atu kwan a anasɛ nti minya etwen ya fide me nte hwe we no so makɔyɛ so amente hwe me frɛ maame na nti da ko me frɛ no na me man ɔno kasa man message sɛ why busy na minya abotre na on the saa pressure no ɔmpɛ na lady na me de ne passport ɛba ye no ne maame afrɛ na ma ne pressure saa but say sika no kura mpo no 400 million pɛ na obetua ye say sika no mpo anya den wamfa nkɔ ogya to nzima hɔ nti ɔno wayɛ na adwen sɛ ɔmo ayi ne sika kura yɛ den ɛde ama no ɔmpɛ pressure bia nti minya abotre na menya kwakwa ye wende nti hɔ maame so me yɛ message man sɛ maame ɛne yɛ abro na udi me na wonim sɛ wagya obi sika ɛwɔ Ghana ha sei adentina me de na me de ma wo sister ato na wo sɛ kyenkyena me mfa anya den ɛmfa nkɔ mo obi wɔ Accra no na nipa no sɛ the way a wo ka kyerɛ me no me gidi sɛ saa nso na wo ka kyerɛ nipa kro no wa hyɛ ne 3 months ebia nipa no akɔgye loan wɔ bank na ɔde ama wa hyɛ ne 3 months na esi a 3 months na aso abro na ne nsanka bibia no ɛbɛyɛ den na ɔma wo pressure nti sɛ we no anya yi a ma me hu ɛna ɔsɛ me de minya abotre mako abotre na me didi mu a nti me kɔ embassy ni ba na me hia ne sesa na yɛ friend ama no ɛwɔ me kwa baby amete no yɛte bɛn ɛkwan no sɛ na me hia no ɛna me ka gye so makɔ abaw na baby amokɔɛ no in fact ne me kɔ hu yɛ no mani anye ho ɛnyɛ saa na wo sister ne me kan yɛ ɛna obi sa me na me kyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ no so yo minya abotre na sɛ ɛnyɛ Italy no kra na ɛyɛ Canada no ɛno so ɛyɛ na esi ɛno kra na manfo yɛ den ɛkɔ ne sister no so kan sɛm beble but Canada yakɔgya me so no sɛ ɛnyɛ me ne na ɛyɛ we no nti ɔka ne dia manka hwe nti na nwumle ɛna misa ma sister no Grace no message ansana ɔbɛma me message back sɛ minya abotre na again na ɔka ne dia sese nti ɔbɛyi ne sika ma no na me dia no kra ɛbɛtɛne ayɛ Canada ɛna me sɛ ma na sɛ bibi sɛ ya identity na won frɛ me ɛmɔ ma mane sɛ Canada nsa mepɛ sɛ mmɛkɔ sɛ me nkɔ ɔne me nkante ase anya adwuma ansana ɔne me ayɛ den ayɛ bibi sɛ ɔno so o minya abotre na sense ɔne nsɛm beble nti me frɛ number na ɔde ma me no ɔmo office ɔmo frɛ ɔmo back no ebi so ɔmo sɛ process na ɔmo yɛ no ɔmo start yɛ na yɛ Italy ɛna bɛsesan bɛyɛ Canada na sɛ ɔmo start process na yɛ Canada na ɔmo so ɔmo de ɔmo ni Italy ho bibia ɔmo start process na yɛ Canada na ɔmo ayɛ den dog yi na egu ɔmo ni nyina yɛ Canada ɔmo ni Italy nti ɛhɔ ma mu nsɛm ame na yɛ den atwa me ntro nti ɛhɔ na me frɛ no ka kyɛn sɛ me mpɛ sɛ mɛkɔ Canada bia ɔne me nka Canada ho asɛm nti me pɛ me sika yi me sika yɛ den mami because wona wo ka kyerɛ me sɛ anya ntɔ a anya ntua ade na ama so a wo bɛyi me sika yɛ den ama me nkɔ Canada ɔne me anka Canada ho asɛm ana ɔsɛ sɛ me nkɔ dia makɔ akɔyɛ interview na ba ne die me nkɔ dia ɛneɛ me sika yɛ den ahye ana me sɛ me sika no so deɛ mɛgye
Misika na nhye meje. Wa bossa no omote Nti, ye papa ye wa. Se misika ahye de a, enye interview na mko ye na so no me anka. Ono say offer office for say omo ne me atena say aye bibia mantiase aye adwuma akwa agreement ana mantiase aye adwuma na meji tu. Mo na me say me no omo nka ahwe. Wona me no wo bibi nti adanti na bibi ni amefa wachi eno omo akwa agreement. Me no omo nkwa ye agreement na so omo ne me aye agreement ama ma sensan nkrata nti ma ko o show paper na chi won say me signature ne different signature ewo ho nti o ka sa no e na ama me ko hu saa da na omo de paper we ma me no sa na omo de different paper bi e kan ho na no no omo de share brown envelope nu omo amfa nhye me nsem sa na agreement na eye no na omo de share mu nti after say oba be eye we no na wo sign Marco ampache me onso o show ya omo akrep na different since I get feel your friends your friend yaba obi anim no minim kro wo so ba na eminu so owo Italy nti business certificate omo ye ma me ni nyina o show omo akrep we different omo akrep nti contract no kro obi amfa nhye me nsam ma nhwe omo aridi ankyere me we na omo de hye me say mensensan say ana mpa so nsan nti we di na minim ho hwe nti after say ma me ka sa na me ko yi paper no kenkan na je say nsem a wo mu ni say sika na we na omo ye no sika no say connection say ye yi o say anye yi o omo ni sika bia eyi ma me ka bia nti sada no bi sa me yera obeka mantimi ani di sada na ama ade e chen nti ehwa na me ko ball tufuhin na wo krom ho na ama ne say ekwan a ma me no ede mi afa so ni na say ochina bi mu ko ya ade na say ma ma obi ama ne a sabi mpanfo wo krom nti tufuhin na wo ye krom na me di asem no koto nanum me ne madamfo ba ko ena tufuhin say no asem wo ya ade ma mo ye ade mi no enye ne kwan so no nti ono ankasa be ye den ebe kwa ne ma me ho na akọbọ na ma ne nti ade chi am magi mu aye nti ade chi na msa kwa ye me kwa ye no na tufuhin no sa na wo so minim ho he nti ade chi am ko tufuhin no no tufuhin no e ka che me say wakoma me no ho na ma me ne nsem a o ka no e che say misika no ahye because ma me ne ka say me ma nkan sika mfa nwu ne ba ne nsem minim ba bia me de misika no ekoye nti me nkọ ha nkọ gi misika wanyini ma me na nyini mako eno so wo mani bi mpachan eno wan kan sika nwu ne ba no ensam eno akire ya me fa bo ne nchewo eno akire no nti e ba sa no ya me se nka no kure na che se me nam nso mako asa obi a ohun sika da na sika ba onsam na ekira ye se lawyer no e wo no minim se sa na ma tete se lawyer no o ka se ko sini so no na wo ye lawyer de onye lawyer ye boyfriend mpacho mako ye no kure onye lawyer ni ye no boyfriend the boyfriend of this can command mpachan ai boy na nka se papa e na ma me ya wo se the boyfriend no boy na the so no se ne lawyer ni no ai sana ma wo hunu se onye lawyer mpachan na Grace the wo Italy no the boyfriend no ne ti mpachan the boyfriend no ne ti mpachan and also ye lawyer kwa kan sika ne gu ne nsem mpachan na o maami wi a wa beka tro say sika no ahye because one kan afa ngu ne baba ne nsem okay ne maame kura di mata bom dua nyina wo fun so maame wo ye maame ben no enti wo yi ni nua ama no ne boyfriend no ene wo no akasa Grace ne mo hyeda mo ya kwan na mo bu nkrofo fa so mo gigi wo mo sika die maame wanyini na so ya Marcos medase pa medase ni akonya ade ama mi mesra ma akoma mra fom na asemu obeye ne den Sabre dia busiafo me de madu Pensan Company Limited ayen kofa by Dr. James Amoa na doc enam nim de so ade nropi no a na ba adwama so adura o de beba bia so esofoma na apai di ntia an enwane nura hodo a na ahye aduro ni mu ma no eno nti na ya na amada sama nyina age aduro no atumusa no na aduro ba kwa awie mene wo eba bedi ho komo agan herbal mixture ene ne capsule so adaroma aduro enwane nura hodo pi wom phytochemicals ewom
so ɛna endorphin agye aduro yi abɔ so ɛno nti wonya aduro yi binom a ɛbɛboa wo paa ɛsiesie nipadua no na ɛbɔ wo immune system no nso ho ban afiri ɛnyarewa ahodoɔ pii ho ɛno nti awia yi sɛ wode ayɛ ahotutuo wode ɛda ne da wotaa complain sɛ wo honam nyinaa yɛ wo mmerɛ wapɔ so ɛne ɛsesɛ koraa ɛtɔda na wɛda ne mu ayɛ nwunu no ɛkɔba ne sɛ yɛ asasaborɔfoɔ no sɛbi wɔnom ɛntumi koraa ɛsiane sɛ ɛyɛ a na ɔmapɔ so nyinaa twetwe wɔn ɛno nti ɛna mekamfo agan herbal mixture ɛne ne capsules no ɛde ama wo sɛ wonya binom a ɛbɛboa wo ama wo honam na ɛtutu no sasaborɔ no a sɛbi ɛdi wo hwa no anaa ɛdi wo nya no ne nyinaa ase bɛtu dekudeku a kyɛ sɛ wonte nka mpo sɛ wo honam ɛyɛ wo ya biem ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules no ɛna mekamfo ɛde ama wo afei wɔn nso a wo sisi ɛtaa yɛ wo ya paa wo sisi yadeɛ a kyɛ sɛ ano ɔden paa yie wokoto a nkoto wosɔre a ɛnsɔre na ɛno nti koraa no sɛbi ama wo sisi no asɛ sugar akyea kakra anaa sɛbi wo sisi no emu ayɛ mmerɛ no mesrɛ wo adaroma bɔ mmɔden na akɔpɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules no bi na tɔma me ɛsiane sɛ wonya aduro yi bi na wonom a ɛnam endorphin a ahyɛ aduro no ma nti no ɛbɛboa ama wo honam na ɛtutu wo sisi no a titiriw ɛyɛ wo ya wokoto a ɛnkoto na ɛnam so koraa akɔtwe sciatic pain a mekyerɛ sɛ ɛntini a wɔwoto ase hɔ no ɛtwɛn na afei wakyi brɛ mu no nso wote ɔyaw soronko paa wɔ mu no wonya agan herbal mixture ɛne ne capsules no bi nom a wato adi koraa ɛsiane sɛ saa ɔyaw no nyinaa no ɛbɛfiri hɔ ama wɔn nso so watumi ade wo ho afei obi wɔ hɔ nso a na wɔtaa complaini na kɔma ɛbɔ ne pɛri wɔyɛ ne ho hwea ɛnyɛ yie ɔno korɔ no a wɔkɔ ha ne ha sima baako koraa na ɔte so saa ɔnante kakra bi a na n'ahome no ɛkɔ ntɛntɛntɛm na kɔma ɛbɔ kinkinkim gye sɛ ɔpɛ baabi tena ɛgye n'ahome kakra ansa na watumi atoa n'akwantuo ni so mesrɛ wadaroma ɛntena se ɛma ne nya nsa bɔ mmɔden na animu yɛ akɔkɔpɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules ne bi na ɛnom ɛsiane sɛ ɛno ɛne aduru a ɛbɛtumi agye wo nkwa ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo ama agye wafiri saa wakoma yadeɛ no a ɛtete woɔ no wakoma no a ɛbɔ kimkimkim no wonya agan herbal mixture ne ne capsules ne bi na wonom a wato adi koraa wadaroma wobɔ mmɔden na wo nsa ka aduro yi bi wie a mesrɛ wo ɛmfa wo pɛ ɛnnom saa berɛ yi sɛ wohwɛ yɛn ɛwɔ wo tv so a aduro no na egu hɔ fɛfɛɛfɛ no a numbers no nso so egu aseɛ no wotie yɛn ɛwɔ wo nkasafidie nso deɛ a yɛde numbers no ɛɛto dwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔne yɛn doctors no ebedi kaso bom ɛsiane sɛ yɛn mu nti ɛna wɔnom wɔ hɔ na wɔnam saa kwan ne so aka wapɔmuden ho haw nyinaa ɛde akyerɛ wɔnom na wɔnom nso so ɛnam wɔn nimdeɛ so ama wo ho ayarehwɛ ɛne ho ano yie ɛne nneɛma bi a wɔsɛ woyɛ ɛne kwan a wobɛfa so mpo anom aduro no numbers no ɛyɛ 0500 0500 88 88 30 ɛna afei 0500 88 90 wadaroma numbers a yɛde ato dwa yi mesrɛ bɔ mmɔden na ɛfrɛ ɛsiane sɛ ɛyɛ mu nti ɛna doctors no wɔ hɔ wɔnom yɛ open 247 sɛ wofrɛ a ɔmo bɛbɔ mmɔden ɛne wadi nkɔmmɔ ɛwɔ wo haw ne ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso so wobɛfa wapɔmuden ho ntoma pa ɛfra wadaroma ebi a obi wɔ hɔ no nso so ɔhwɛ me anaa wotie me saa berɛ yi a ne nsa ne ne nan nyinaa taa yɛ ne titiriti da bia na ɔkompleni sɛbi ɔhyɛ mpaboa koraa na ɛfiri tɔ a mpɛn pii no ɛyɛ a wɔnhu gye sɛ ebi a n'ani ba ne ho so na wɔhu sɛ ne mpaboa ne ne da hɔ no anaasɛ gye sɛ obi prɛ no na wakyerɛ ne sɛ wɔn mpaboa ne ne da hɔ no mesrɛ wo ɛkɔba ne sɛ yɛ ɛyɛ condition bi a yɛfrɛ ne sɛ poor blood circulation ɛna ɛrekɔ so ɛwɔ nipadua ne mu ɛne nti a ɛma mogya ntumi nni afurusane yie ɛwɔ wo nipadua ne mu ɛyɛ die ntia wontini anaa wo veins no emu asisi ne saa nti no ama mogya ntumi nni afurusane yie wɔ nipadua ne mu sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ no wadaroma ɛkɔba ne sɛ yɛ ɛma stress stronko bi nso ɛbɛta wakoma no ɛne duro bɛyɛ ɛne wakoma no yɛ adwuma no nyinaa so ɛno nti ɛna mekamfo agan herbal mixture ɛne ne capsules no de ama wo sɛ wadaroma bɔ mmɔden na kɔpɛ aduro yi bi nom ɛsiane sɛ wonya aduro yi bi a ɛno na ɛbɛboa na ɛfi a adokoro wo ntini wo veins nim na ɛno nti ama mogya ntumi nni afurusane yie wɔ nipadua nim no saa afei ne nyinaa aduro yi bɛpia ne nyinaa aba mmɔnten so na afei ama wo ntini no emu adeda hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wakoma no ɛbɛtumi apɔmpi mogya to all the vital parts of the body na afei mogya ahyɛ aseɛ di afurusane yie ɛwɔ nipadua nim na wo nan ne wo nsa no a wotaa koakoa ne tae titiriti no ne nyinaa no ɛtoɔ atwa ɛde ama wo wadaroma afei me nua ba afɛɛfɛ a wohwɛ me saa berɛ wo deɛ yɛ menstrual pain anaa menstrual cramp mesrɛ wo ɛntena
na se ma ne nje wo mo so esan se ebra oba pasa bi wakɔ mfikyire na enidane nso de ne ho agye mu no eya na eya pa eno nti na doc enam ne nimdeɛ so de agan herbal mixture ene ne capsules no abrɛw sɛ wadaroma wonya bi na wonom a ɛbɛboa wo mfikyikomu ɛbɛma wo mfikyikomu ayɛ kama na afei sɛ bi wubu nsa won so so wate de a wonte yaw bia ɛwɔ akyire misra wadaroma bɔmɔden na akɔpɛ aduro yi binom sɛ de ɛbɛyɛ sɛ bi wubu nsa ne nyinaa mogyafin a sɛ bi a wɔsɛ ba mmɔnten so no ne nyinaa betumi aba na ebi nkɔkeka baabi na ɛno nso so ɛnkɔfa ɔhaw foforo bia ɛmfamre wo nipadua no afei me nua no mo ma ne mɛma mo nso so mate nkan wuo low libido ɛtete mo no mu die nie agan herbal mixture ene ne capsules no ɛna mekamfo ɛde ama wo wonya drai bi na wonom a ɛbɛboa wo paa ɛbɛsiesie wo nipadua no wo nkwamoa no a ɛwuo no ɛbɛsan kenya wɔnom ama kyɛ sɛ bibia bɛyɛ fine bibia bɛtotɔ na kwan so sɛ de ɛbɛyɛ a wo nso so eduru sɛ bi ɛmpaso agudie no a wobɛtumi agye wo 3 points wɔ hɔ ɛyɛ agan herbal mixture ene capsules no ɛna mekamfo ɛde ama wo wonya bi na wonom a ɛbɛboa wo paa me nua ba ne me nua bɛma ɛbɛboa mo ama sɛ bi ɛmpaso agudie no anigye ɛbɛbɛm afei wo nso so a wotifa ɛtai pai wo ga usi utrase a ɛyɛ asɛm ɔma wotiri so nso a ɛno nso so yɛ bibie wɔ hɔ no wadaroma ɛduro ya na mekamfo de ama wo ɛyɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules no bɔmɔden na ɛma wɔn nsa nka aduro bi na wɔn nsa ka aduro ya wafrɛ yɛn ɛwɔ 0244 718 557 ɛna afei 0241 604 702 Mr. Bɔmɔden na frɛ yɛn number sa yɛde ato dwa yi emu bia a wobɛfrɛ no wobɛtumi ɛne yɛde kasubo mu so na wɔnom ɛnam saa kwan ne so aboa wa ma wɔn nso so apɔmuden no ɛsi pina ɛsita ɛduro ne nso deɛ yɛdɔm na yɛdwen mo ho nti no Ghana ha yɛato apete ha baabi a all pharmacies, chemical and herbal shops ahodoɔ mu no wokɔ a wo nsa ɛbɛka agan herbal mixture ɛne ne capsules ne bi wopɛ ne dodoɔ mu nso afa w'ani kyerɛ mu Kumasi ha ya PFA pharmacy a ɛwɔ Tafo New Road Junction hɔnom a wokɔ a wo nsa ɛbɛka aduro yi bi Colinac herbal ɛwɔ Ashtown Freddie Mens and a rock pillar herbal so e will KO. A fade any farmer e will KJTM room de when each remu or one sa ebeken no baby. Would drew Cape Coast, any Cape Coast in Potamone so a pina herbal. Would drew pina herbal la do bia wo peno, who benya bina or the assorted or how far. A fade tachiman, a shy man downtown, any castle new market phoning in ano. Humble mother pharmacist say we be a pharmacist nimo. Ah, waji and run ve into Wuka. Do bia wo peno. One sa ebetumi akan bi wo ho obomode adru enkran okaishi drug lane honum so dia eye repage ventures mama repage okọ ho a won sa ebeka bi enro no dodo bi a wo pe wo de boxes ahen na wo pe udru repage ventures a wo okaishi drug lane a won sa ebeka edru ni bi Mr. Obomode na prioritize wa pomuden esan sa wa pomuden de ehu hia pa na wo prioritize wa pomuden so dia ene na wa kaya ma me say wo de eye Pimsan herbal products ena ebe prioritize it too and a guy herbal mixture and in a capsule since near say a guy dear tossing Akoma aha eya kwa 87.9 FM on TV akoma Nsem dwumadie no eno ne yahwe ne yetie ne ne Albert Kofi ena edi nkomo na asam no ama ya honhono pa Albert aso wo ho o ma me se dan nti Marco after say tufuhene no ɛkɔ maame no hɔ ban na mekɔ sɛ mekotie muae no ka kyerem sɛ ɔkɔɛ no maame no nsɛ maame na aka no ɛnyɛ nsɛ asɛm ketewa maame na aka kyerem sɛ ɔno ɔyɛ awɛ sɛ sika no mamfa nhyɛ ne ba no nsɛm ne ba no nim sika no sɛ yɛkɔkɔ sɛ yɛtuntum o nti oni sika bia ayi mame me na menim ba bia mede sika no ɛkɔɔyɛ nti menkɔɔ na menkɔ gym sika in fact tufunyene ka saa asɛm no kyerɛ me no nyame sɛ nka no korɛ na mehu asɛm a menka Bachman no oda so ti ase otio won hwe ye na ne mana start amu anya no nti e wo so mu sie no basa maame na ntu ne manofo a obesie ne ma adia no nti Marco manka hwe na me sole koye nti ewo mu na na ye Christmas mi so November ana yankopon aduminya adwuma because na me wa ho nkyere mu pa na me wa ho nkyere mu nti minya adwuma bi November Inti December ana mo breakie ana me coffee no tun say maame no it's a grace no of Italy about December no but na me nya awe inti me kodru fi ansa na me che say maame na yede aba inti na nwumle
ya na mete asɛm no na anwumere na mefa madam fo mienu ɛno mkɔ maame ne fie hɔ ɛyɛ sister Grace ne maame mekɔ na ne sister ama no so wɔ hɔ bi ɛna meba sɛ mebɛgye me sika because ɔka kyerɛ me sɛ adeɛ no ɛnya ntɔ a ɛnya ntua ɔmo anye yi ɔbɛyi me sika ma me nti makyɛ sɛ wabanti mbɛgye me sika nti ɛhɔ deɛ maakɔ ɛnya asɛm ketewa anwumere no deɛ ɛyɛ ɛnyɛ ham ketewa wɔ efie hɔ ne ne maame de atem didie nti madamfo baako me ne no kura na tifie ɛka kyerɛ ne sɛ onya abotre na sika 1 cedi kura no obi ayɛ den awu wɔ ho nti sɛ asɛm sɛ esi a ɔsɛ onya abotre na ɔne nipa no yɛ den ɛkasa na sika bebebe wei ɛnya deɛ nipa no betumi ayɛ den agyae ma aka nti ɔka saa na madamfo no ka saa na Sister Grace ne bufu ni saa de ntina bɔyɛ no ɛka saa na ɔpɛ sɛ okone ne ba bi ɔpɛ sɛ ɔde ne kɔ bia no ɔmfa ne nkɔ nti ɔhɔ no ne sister ama no na senti na America no yesinze mafo be ya no hye se wo be ifu nti susu se be ye ne betimi abodo ho bai hwani o sa ekeka nti ne sister ama no na epata ya se yema yakoma mrafo na sika ne de ye dan a enyela ye nsa beka nti ne sister ama no e na opata ya se yenkofi na de ansa na de kye a obetu hu anamo na wa ye den na wafre beginning no so mihu nyansafo daadafo no ono ne yede na yesa adwuma asem ye refri ase nyansane so no daada wo boa nti after say mihu say omo ye me papers na wo hanom no na am say me ye investigation nti me ye investigation na mihu say boy na o ka say oye no lawyer ni no sa na ono mom na adwuma no ye ne de oye manager me so me nim boy no me ne boy na na ti manager o JCL no ya me so me ne boy na na ti kuro ba ko so fiti ye nkwala blom an ni boy de saa lawyer no kan say Eric Kwawo no yo so ye lawyer ni no minim boy ne pa nti atwe na me hu say sa na omo ye me hu say omo ye mayi no wo JCL na me ye investigation about JCL na me hu say ono ye director oye manager wo ewo JCL no nti ho na me ka kire me frɛ ma me ne bisa no ana ma me ne so onye lawyer ana ma me ne so enye Eric Kwawo na eye ade no na se no nti na menim se rekwa na eye nti na me ma ne pressure dia ene me nto ma adwemu na nye ono na eye na me se menim boy no menim de boy no suban ye den esitie me ne na tena atikuro ba ko so nti menim no nti se wo se nye ono me mahu se ono na ade ne ye ne dia nti se wo se nye ono dia on dia menini ni asem o dia waka mate nti sa asem we mba bo ne sister ma no so amane na ma sister ma no so ka chem se enye ono na eye ade no na lawyer no ewo ho na msi o mo se oni ho de ame de menini asem na me de me to mu me to ma adwumu dae nti after say ye kwa ho man to kwa ne si ye na ade chen ye no ade chen ye me wo ho na me wo mpataba me ma me ho na ama no frɛ me say omo pese omo nim hia ewo ekuro bi ye fani nuba ɛhɔ na ɛrekwa a wɔne ne papa edi abusua panyin nti wɔn pɛ sɛ wɔn hyia mo hɔ na mbisa sɛ asɛm bɛya ɛna wɔn sɛ wɔn ahu ɛrekwa a wɔn ne uncle nti ne uncle ne sɛ wabɔ asɛm no wabɔ wɔn ɛhene no wɔn yɛ sɛ sɛ yɛ pɛ yɛ ho atwe afiri ho wɔn bɔ wɔn hene no wabɔ ɔhene n'amaneɛ nti ɔhene ne sɛ wɔn mmara nti wɔn pɛ sɛ ehyia mo nti wɔn de kaa ba nti wɔn duru ha ne yɛ nyinaa yɛ kɔ ɛna msi yo nti ɛhɔ na me frɛ madamfo na nwumuru no me ne kɔ omo honom no ebo na mane na ono so wo moto se asem se na omo aka ntimi de omo ka ne de memfo nti omfa ne moto ne mra na onko jame ne yenko na bo ne de ne moto baaye nti eto na omo frem so mo abedu junction na msi ko omo ntwa me na me ba nti omo to na enso de moto e baaye na nka chensa memfo ka na meti moto nti ye di ka nti mu yenko me so minim ho na mpa so ye nyina ye kodu ye nti ekwae no na ohen no so e wo ho e na ye kwotena ase nti ye kwotena ase no na boy ne papa erekwa ne papa enu ho later no mo frɛ erekwa no papa na obaye nti obaye na enyina yehia na ohen no bisa me asɛm na me kyerɛkyerɛ asɛm no nyina no mu kyerɛ no na obisa Sister Grace ni sɛ asɛm a me kan no kro bɛn na ɛwom nti o sachi sɛ o kan asɛm a wan kan asɛm kro anwie na ohen no ka kyerɛ sɛ asɛm a o kan no na asɛm nnim ɛnyɛ no kro ɔno ohen no ɔne maame ne kasa da bia wɔ Italy onim sɛ nasi ene sa anti Grace no onim se ne ba erekwa no onim se nasi ni Grace no yes ni onim no erekwa no ani Grace na wo ho wo ho but onim se bibi say kra ye den
ɛwɔ ɔmo ntam nti asɛm na ɔka no deɛ ɔma na no koraa nyɛ den ɛnsi ɛkwan a ɔfa so obenya me sika ama me no ɔmpɛ me sika ɛma me ɛna maame no ka kyerɛ sɛ asɛm no nti na ɔno free Italy ayɛ den aba ɛna m ka kyerɛ sɛ ɔboa sɛ no nti anka ɔba yɛ kwan kɔbɛfrɛ me sɛ asɛm no nti na maba nyɛ sɛ mbɛpie no so a anka mɛtia na ɔsan akɔ nti ɛnyɛ no kora nti na ɔba ɛna ɔse asɛm no nti na ɔba yɛ ɛna mako ɔhene no ka kyerɛ ne sɛ asɛm no nti na waba anka ho hia sɛ asɛm wei obetwa ho plane ticket ayɛ den aba anka sika na ɔde twa plane ticket no kora anka ɔsɛ ɔde twa me sika no bi because asɛm wei baabi enu ɔde asɛm wei bɛkɔ obɛyɛ den obɛdi bɛn nti ɔn deɛ ne ɔbɛka no ɔmfa sa nkran na boy no wo ɔna no boy no nim afie a boy no tim nti ɔmfa me nkɔ na ɔnkɔ gye me sika ɛmfa nhyɛ me nsa nti ɛhɔ na ne sister ama no ɛsɔle yɛ na ɔka sɛ sesia no boy no sika no ɛwɔ boy no hɔ boy no adi sika no nti ɔma bɛbɔ hu ni papa ne deɛ ɔmbɛsrɛ ne papa nhwɛ baabi a ne ba ne wɔ na ɔmo nsam nka me sika no mfa ma me nti ɛhɔ no boy ne papa na nkasa ɔwo no yɛ frɛ no kwaw ɔyɛ busuma panyin no ne bufu na ɔka sɛ anti ama no ɛka saa asɛm na asɛm no obeyi ne ho ayɛ den efrim because onim sɛ n'ase no but onim sɛ bibi sɛ ɛwɔ ɔne ne ba no entam na asɛm wei aba dadaada mfie afe atwam ɛkɔ mfie mienu nso obi ama na mane na nansen kwa no firi ne ba no nkyɛn ayɛ den aba but onim sɛ ne ba boy ne nkyɛn wɔ nkran aba onim sɛ asɛm sɛ ɛyɛ den ɛwɔ hɔ nti sɛsi a ne ba no korɔ frɛ na nya de ɔbɛka no kora kyɛ no na esi a ɔkɔ akɔhwɛ no wɔ nti ɔn deɛ ɔbɛfrɛ ne ba na bisa no nti ne ebesi bia no ɔbɛma yaso ate nti ɔne ne boy na aka abom ɔbɛma yaso ate nti after no adekye efiri ɔhen no adekye no na me twɛn sɛ na edu tam a wɔsɛ me de resume adwuma mu nti adekye na me twɛ sɛ ma me ne bɛfrɛ me na anka ɔne me aka ɛho asɛm ne ɛho kwan a yɛbɛfa so nti me ba ye hono kwane ye befa so enye na 7.9 eh yes pa die mama edam obo fie nti bomodia na prepare na wo ne to chance go because wo be cheni uma wo be cheni ne ma wo time ne ma na chi na omu bunko abrante nkonko ye adwuma obi man so nya ni se wabo kakra ekọ 800 million me de kakra o Dubai boni o sheka keep it okay mama enko na me ne doctors enko din komo ene ye bomodia na yakọ faith to be particular clinic yakọ akọje aya research Marcos Ejoso okay ye mumrem Marcos yebeda wase de ya chia oni wabedwafo Mama Faith Prophetess Dr. Elizabeth Achariboatma so yɛn fa ne nkyia so nkokora ɛma oni abedwafo nyina Faith Homeopathic Clinic ɛnɛ nso yɛduru fie yɛduru office yɛduru adwuma mu hɔ yɛka kyerɛ onya ne sɛ wapɔmuden ɛte sɛn deɛ na ɛkɔ so wɔ nipadua anim nsakrai na abɛm a onim sɛ na ɛnte saa emu ani hu so ɛyɛ kwan a nyame bɛma wɔ nipadua ɛne wadi nkita ho ɛnoa na ɔhu no asɛ wonya hu a deɛ wɔbɛyɛ no ɛho hia papa. The late Martin Luther King Jr. will say it is not what happens to a man, but what he does with what happens to him. Obi enya just headache. Watata na hosa amene kuno. Obi enya HIV said me no kase weda so tiase. Waso so na adiem edekọ. Eno ti so de wapomode sam edi agro na ojeja ho a. Ade a eni kwase kun no. Ebetimi kun. Yare bebre wo ho a by nature enye kwankro yare. Enso nko a say yare ba wo so no abeye kwankro efri say anamo ese se utufa o yare no ho no nya no na wutu no ujeja ho ani beba ho so no ade a yebetimi aso ano ade a yetimi sa na de watwa na no mo se do me see obi enya HIV for the last 20 years o hwe ne ho so yinto da so tiase enso obi enya headache de ne ko na to na no mo se do bi enya tipaye keke na to na mo se do ni nyina ne say ufo apomodi serious Enyoma bia betutu aseda saa ene echina meko on se ewu ba ye de wanya kwan ewu ewu ba ye de wanya kwan ewu so what you say ewu ba wanya kwan ewu because owo no timi ka se ko echina no waba enu ti no mesro say bra Faith Homeopathic Clinic be chef die nim unti na ye de sem fidie we nyina aba say the vaginal steam and say the omba no ma be sala enti no oma kama ya kra mo abeguma ma say de ope ba akwa ko si ofie kra obenya
na watena so ama bibia ye kama de ama wo ba bia ye ba bedru no sika ho ye den enuoma emo ye den ankasa wo sa wi ase we sim enti utena ho ma yare esa be bo watena se de a ese minim de wo pesa wo ye ho minim de wo pesa wo ye ho ni padua ne sesa kakran wani tua wote ho ye den ukotodwe na eye wo ya no wachi kase ebe so okon achi won eko osisi ho no spondylosis aso mu den wanya osteopenia wanya osteoarthritis wanya kase mu yade a ha wadwene unya accident mre bi kase ni mu bu ni ekireye ekoi nanso nanse wahyase etese ya obi ebem infant na ho Brafate homeopathic clinic na be chef di ni enhwema wo o menstrual cycle no aye altered because okofa aduro Marcos unim say research bi apie say ene Ghana ha abofra we 60 years ni o ma cha say chefam plan o fa family planning pills just say the edition no na de ba ku bi e be pie yanim ene say wa sha na afa de onya ne dofo na wakoyiye yin say ni timi ma 6 years ni oyiye 6 years ni the menses ni timi basa che say opa wa ma ne dofo ba wontimi tiafa so na nyame adom obepie Faith homeopathic clinic no enne moja ne twa ama abaye ameka ne ho asemi wa fire funu bosome miensa enie ode ne te ho ye den so wakɔhyɛ family planning na atiafa so na afeu pesa wo but enye ya fabra Faith homeopathic clinic na yentimi moa na say de wan hwɛ na otena ho di agora bema obema ewu na wani fra oyiri be chusu bema ma oni fra enti emfa ntena ho emfa entena ho ema asam emeto bisa ma no om say na me ma me kru bema ngu sen ene nani fra ne bema be wu pa de na kanani fra na me nya me bema na me fa nye mani wo me fie ani fra me na me kan ne sika ontimi ko fa sai check bia ba de bema ne de ewu a me ho be kire me mani je be san wo wi ase a me baaye enu nti no wo ye bema na wutie me a o bema na insa be gu hu na asha ase ye ketekete a wo mpemu ano opo adwuma na wo ba no akotwa wan toto no am ne tablet ba ko bedu fie na ejake eno ye mfa ngo ba mesro at the end of the day sa pills na we twa wan toto no ebe ma condition be no palpitation ebe san so I increase your chances of blindness in old age. Enuti enfant na ho na nom sa pills no eye bibi na ama be ma na kofom Brafate homeopathic clinic ni ehwehwem yehu a ye be check ohun su omoja na etwa drama ebe ko eno ano no be ma na afon no be sa benya ne kese weakness no be sa afrim akọ enkwamwa no be boost spermatozoas no be increase ama afi watimi anyisen oba no ade na o catechonis Brafate homeopathic clinic na be chef die nim san so na ye free condition bi fitulai sa fitula na koko na enye koko a ebesi wo ma hu se nesi wo yi ewo wo yam ti uja ona ya hu se moja kakra na aba mesro emuwani nguso ebetimi akrepo ebetimi atwa wagu fom se grim wo sa wo sorry na untimi sorry bema tie Brafate homeopathic clinic na saya de hu ama mema bebre mema sam akofom eno de emfa ho ne pills bia wo befa emmoa eno ti no sa wo ye bema na wuti a brakumase ahenema kokobin 18 ho no ma the say ye fidie nim ye scan 36 nerve endings no organ bia aye weak bia no ye besa na ba ko a meka access san say bema bia wutie mi a wo ye ni patuntum odaki Shemu abetodwa mi say so di from 35 years going na first na care 40 say a tiba form from 35 years you grow with your prostate just say unyini no na odun so twa ho glands bi e ho e fe no prostate no na no so ye kese na nam say dun so twa no enam prostate glands ni munti no e ye kese na e kamia no eno ti bon say odun so na wo chema e ben ye chen say wan chem uhu ne sa pe no say enlargement bi e ba honom inflammations bi e koso honom na enyini timi de ba na infection so etimi de ba brane ahwehwa wo die nim ne ehu say ye infection say ye nyini o ye de dro be ka atuase e be ko e ma biom amotimi abodwuma tie so wan hwe na koso yesa e bedru mre bi no bon so be chim don so ne ma this say the rubber e koto be manim na wo de wa hwe o fa wo sin so ne yeso ne hwe o be ma tie asimpo e ne ko da asen yemfa rubber nto be ma mumpo e ne ko da asen ne de rubber be to be mam mesro Brafate homeopathic clinic na intimi mo na sisi amena o ka say 57 million people na enya yare friend dementia
every 1 year biano 10% and I said 10 million new cases ebeka ho e kire say nipa etete alcohol etimi de ba Fabra Faith Homeopathic Clinic ni to ase ma wo adwendwen pi yare bi ada o so acha watu ase a enko na ye wadwendwen create chances ama also etimi abenya dementia ni bi Fabra Faith Homeopathic Clinic na ye moa ade bi a ye dadwen da o so a ye health related bia no oba Faith Homeopathic Clinic a ye wo ho say ye be boa amena to ase na tie oba enkasa wo be so ahwe because Faith Homeopathic Clinic you to ase ekwa emabiom eno ti fa numbers we ne phrase is here 0244 58 38 59 0244 58 38 59 ya tigo line here 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Marcos and crime phone and friend number we 0540 710 940 0540 710 940 Marcos yadie bi obi yare bia na ye ma me ne nananom classmate phone nyina invite wo momra ya ma 50% discount we abrewa ya besiwa wo komre wabom bra na ye moa saa so na ya kokra we ya besiwa wo konkokra bom te se bronu bia we adwo bra na yentimi emoa na nkokra bom ya na yare asa be chewa ka ho bra na yentimi moa nyamisha pa Akoma FM 87.9 Kumasi. Se oba be hwehwe oni paduani ehunu se yare bi dunya na se yare bi anu na if a free and the aniska yeah it's a mess bi a wutie se because we didn't know say about fit party yeti a what's about fit they say homeopathy I understand a holistic because holistic a yemu a enye fa ne fa ejuba ibenya adaje ye do share mfide nwa so di mu a oni padua akwa bia wo oni padua mu di ye bi ya chewa na yi chewa na se ha bi wo ma na afi ya shasi ni di mu duma ama onu kiti Akoma FM 87.9 Kumasi yeah the greatest shaman yes na ewra wonti na akotu yare bia no question enuti na obi di stroke e ba ye abon for so many years so jeni all by ekrukra na no man so sebi maso mani mu a so ye dan homeopathy no kiti kesi no so strategy ye de ma no ye no massage ye no treatment ahodo afi na wanya amode ejiane baso enti e be se stroke na tsa wo so ache ana so busu ani bi so acha Fabra Faith particularly okay ana say bi o ha na ye brebom yare hepatitis B e dinya enti amana kwa say the fukra sha say the aboni Akoma FM 87.9 Kumasi enti e be se so the Faith particularly say the American you party kwaso e bi tu asiama obi o ha na ni ani yare e di ni penya bi na so ba Faith particularly e di kan ebedi ka da fi ahye wani so na wohye wani so nyina ti wohye wi a na fi ye bienu astarte kam ebi to ase tu de ne ya ni yare a bra and then dialysis that's them control papa na can say wura ti yankopon and I'm kidney problem escafo krewu now kidney problem and back particularly can say ya ye de no ne be kan ni ama na kakra bi we say Akoma FM 87.9 Kumasi the source of Fabra Faith particularly wakonya enemu yare bia sexually transmitted disease bia Fabra Faith particularly afi de me di twa to kama makos oba ne be mati okay bi o ho na oba no e infection ontimi nya wo be ma so how do oni paduam nti awo ntimi ma Fabra Faith particularly particularly the awo wasem kwa de ani enka nurses be brave o na so mo nti Fabra Faith particularly ne mo message say and cry was Sotium and Tiku Junction. Okay. Uba Kumasi Asua, Santas, Ahinema Kokobin, 18 more or Hona Faith. Akoma FM 87.9 Kumasi Bogo Sufo now old Asida. Bogabo Sanet. He message say, if Fibia Edoko Ghana Fonti, Ama if Fiabe in Nipedium, yes, let's say, Oba Bell detox, and no crying Dika. In detox. 96 now, chief fini na detoxification. I don't know, so many years 1915 started say
Fifth. Okay. My numbers in the bra. Funny says here. And a good screen. So 0244 0244 58 38 59 0244 58 38 59 0275 96 94 14. Nyame enshow pa enunti bomodiana efresisi 0244 583859 and now 0275969414 fresisia na any a doctor for any enkomo bemena Unyaba family to aso yo mama found to aso tie for baby a obia memo ha mo akwaba eba Akoma 87.9 FM so but so me ne wa hie awie ya me ne obebon komo afọ apomuden mu enhu nti wapomuden mu nkomo hia me pa nti me srow the next 10 minutes edi animi fam wasoma me na ye mon komo emfo apomuden mu me ba so be free hack fk asoye na me ne wa hie awie na ye bobon komo afọ apomuden hu eye osaya de ene ne oba betena se edi hu nkomo na ye hwe pomasibre ene according to Ghana Health Service one mo mpanimfo me ati ase se day in day out ade ati ade sen se nipa nya osayade ani osayade na adoso dodo osayade na aba ejimpacho so nya osanko a mo asomra ha tutumika na mo asomra ha ne ani nkomo wate na empanyi se wo apomuden na so wo nkwa na wo ade pae no kre so wo nkwa na wo ade ba dika ka chew se osa kum nipa eti se ne umpese osa ebe mo ato nananam e wonse do a enei mo asomra ha hack healthcare for ye no bafu abadwa so na yese enu no yese Ghana for mo no no se ye eti se ne wanya osanko a ma wasomra ha na ko pedro binum adroni dinde hasa mesha and hasa capsules enu amienu yanumbom mesi yanumbom edi tu osase osa aye kwankura atranso acha wa kwankwa enkono me ba cho so to hasa mesha na to hasa capsules nom na wono nom ne yi a ebo ama osa no contentem eti se ne wa he enu no ho a ya cho se osa tamfo se aka cho se bibi ye tamfo a ade no ho ye chi kokokoko sa na tie anu nti ne abre bia obenya osa bia no eso ko drugstore bia ben wo pharmacy shop bia ben wo over the counter bia ben wo also asamesa and hasa capsules no na etu osa na but you sure dey wa me say osa no yade rebo a bacteria na sa bacteria yi etimi fafi adwaye so yetimi fafi ba bia ye ni nipa di hu enhyemu ye ni nipa no mo hye ne ma bom ni de sa H pylori mo na ye kan ho asem no oye den a obitima tia ko ni padua mu omo na osa na ba ni padua mu na mpampi no sa osa ya ye kan ho asem yi anase H pylori mo ye kan ho asem yi omo to ye nso ntia ni mu omo to mu a no mo de asem ana abraye ne be sa so nti nodofo wutie mi be say so wonya osa nko a ana wonya ayinkuro nko a waduro e bia kopɛ numero onu eye hasa capsules hasa capsules me say no ma honto friend number is here ne nko anim number is 0240 friend number is here 0240 one friend number is here ne nko 0240 23 83 10 me say friend is here wa wanya all say friend me say wanya all sa friend wanya yemkuro wadro bia kopɛ eye hasa capsules yenko number no 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855 0203 822 855 friend But I have TV no so fire here. And that can also na ya de na kire me sesa nei. Ma bia ko de ba kumase. Me nya kusi wo murom. Wo oton cars, oton China cars. Onu nya osa. Onom hasa mesa. Anom hasa capsules no. Kusi ana wasi asi
wasi fam ne ho atɔ no ama ne okɔ n'anim eti pacha wo wanya osa waduro ya biako pɛ Food and Drugs Authority say Ghana ha obi a wanya osa bia wo wanya nkuro bia no koto hasa mesa ene hasa capsules no me ba to tie osa ne yomo hudu bebre de ni kan ye ododo na osa ene ye mama me coast Ghana ne won to school da kora no osemanya stomach osa eno de ba wo yefun badwao aduane bia beto yefun bia ye wo nsa ene friends say ododo na osa afa ye nko anim ya sanso of peptic ulcer sa peptic ulcer ne de ye wo okoko ta hyehyɛ enso na ba mama me coast nso ya na mako mana Instead you. mako nso Debbie. na so adanti na dasani a ene wanya ulcer nti wunum suo na akoko hyehyɛ wo me patcho so bota hyehyɛ wa ulcer na ulcer ene first peptic ulcer no waduro eye biako pɛ eye hasa mesa and hasa capsules me patcho onua wo hwem TV no so onua TV so aminua minua ba minua ba minua ba me wafa se mini kuma waduro na wonum eye hasa mesa and hasa capsules abre bia enum bom okotomu ba ko pɛ na no a ulcer mesa we say endey enko enti what just the free waduro aye hasa mesa and hasa capsules afa yesanso esophageal ulcer one mo nyasa esophageal ulcer the type one dey umum ha se de bia bu safram so ho eti so ho na tia horo bebre wotinte so bebre a eno no na friends esophageal ulcer no fa number ni sisi ai ye mpanimfo se enei ye ma odisua bebre wo to enu na wo nom no wo kwakoto aduro no a ye mpanimfo so de frɛ sisi ai mesi na ye ba ye said ye nankofo nyom fa hodiem maame akosui said ye nkofo fom to mopafra said ye nankofo soro kane no ma soro mu dua so no ma soro a wo ma giboja bu ko madwuma so no anya simpuma kra eti se wonya osa me pa che se wonya osa me se wonya osa wonya yem kra me se aduro ni ye ba ko pɛ eye hasa mesa ena hasa kamus no ma honto aso na aduro sa Mana ka said aduro no tiap na de tie Ghana for muntie be se say aduro yeah and no one no my fight woman na kan no muntimi na tie me se onya osa muntimi na uye fita oya hoya me ka so hoya what ya say uye suro ha uye kurasi ni atwi ya me ka what ma say be se why suro ha unya osa timi osa unya osa titinte so basa what ya horo basa obota hyehyɛw utitimi power say you say ga broni say migraine also utine boss ya de hwebo mu unya also timi yosa unya also utimi ni bebre obania ne de oni odi anyina aduane me sorry nkoma me akos me say Ghana fo nti na nei mabawe o me say na ya ka also ya get them also na ka nipa to them no and ya kana to them other for na what na no ama also ku me say also kum nipa also ye nipa ho adwuma also manipa ye mo boka dem me ba cho so nya also tia ha wonum timi to wontimi ni di aduane bia besi me ni akusi wo murom onu say aduane o pepa ma me akos eye fufuo pa ene akrante na say wie pa ya fufuo ene akrante anaya ma okusie oduoku na onu ye de nkatekan pa ye de abawo kakoni di mu na so onu ato ntimi ni di odofo adura no na osase eye hasa mesha hasa capsules me pato ebre ne kopa wo kumase na wo os adura atanom eye hasa mesha hasa capsules wo bebi atanom a wo du ani temu okumase no wo PFA pharmacy ya watafo ni road me pato du on ma wo benya ya duro bi ato wo kumase keo kanani aka no krobo odumase udu keo udu asta udu mromu a ba bia me bobo so ko wo benya no bi atam wote aduro no okọ anu mu a okọ aya Costa Pharmacy ewo ene so the hospital na die nhwe o maduro adum pampas mu duro mbe beto afi okọ Oson's chemist benya mesa ne hasa capsules atonam sanso ne nei okọ Colac okọ Fredimens sanso na akọ Danny Herb a benya beto mba ton craft jatamo enka Fred Mosapa asa mesa se mu no nya se kuma o ankan ya uru ani chemu o kan si drag lane tie ne ye pa or can't see drag lane but both is your quarter the other. That no more I am cool and also come back to one kind of pass or quarter soon alcohol halos. After Angel Herba Babeka home, one more for the Amonco Garson Family, Mubenya a Dribiato, Sanson and Nay, or Mankesma called Jeff Herba, or Uncoco Anas and Cow,
wo nkokwa oko Isaac drugstore mbacho ubenya ya duro bi ato mbacho mame akoso yi me de ma no sie me se magana ni bia ntia se dey osa yade ayarefo osa yade kum nipa na se wanya osa nko adura wo no mo yanko hasa capsules me da se yanko ya ni mu a papa eya kuma 87.9 FM be me na pega mu kakra bi mame na program no de enya asem ketwa na wasem no de easy. Na ase be kra na chese ya ba bedua mu sa ewi ase be kra ade asem kra yewu kwa anasa de yewu kwa anasa yewu anasa o yewu ha afobo wiase nipa hwani na pani o de gina no na ma besia tumia atikuo ma besia aye team a wo mudi maame ya funu maame e ka ho bi ana ebeye ana ya de dambo maame ka ho maame mua ka ho bi ni aya akwan ya no so agese ya ka mi ben o Mike esi so mini pa ma ja brandy ba nyame ahira no obi asabre owu obi asabre owu ama me ka tero 690 ni Dubai na de was say twi my lord for my keka ho a adan Ghana o ma we mutena ya o I had to say each one for himself God for us all. Where I just do I need to penny because I know we man can say invoice na ko mudi kan de man no say receipt without any correct any forger any we no complaint nothing a forgery we you know ukra so yedi we ma wo a wo nso what's what you so no ma me what you just say onim no eti obi mistake be a but doesn't dream ni ankasa na dreamode na oba besia na head ross ballers timi ganges me bunipa 700 million just say go sister na na there you want to bro mama man no kwere ba ko bia was me make say bon bi no the papa ya be fan wedi ya can say no bon o be fan wedi because bia na mama say oh ya bunu oh ya nya about the come say so escom criminal yes why escom criminal action to no pain ntinye say do things say juma wo dia no so she woman no say criminal say oh ka tuma be bo media na chese now adie ba kwa nchen so dey be make am Ghana ni as you say Ghana no yemre mu nya dia say wudi nsam say beti ma chewa nyame aba ne de nya wachi obi ya bi abo nyame aba ne de ochu de say ya ke mako senye de be make say Christo som and abebo nipa ho abrante we I'm telling you o she nipa 5 o beautiful to the be say o nkokunu me na ka chewo and o wa na say wo fu adoa wo be be fia ba be no nanka mayi mani o say ka me onna na me ko onna tena te kwa o wo fu start e ho no o nufu ya twia be si na ase a no be ka say free Italy o say fa na bra be penalty akwa wo abodam ye de na si play mu de na ba now go to see no obusa sa what bu obusa no be too confident to what's a pen uko ni obusa on say on na yo sati say uko here obina be just say plan there be no be na beka no but eneno I say Kristo sumunti ye tufo duabonye ukuni pa na ye de and ye kasa che eti amani kwase afu bi so take advantage edin some phone but me dey me catch wo ma nyame ya sumni he otua ka Isaiah comes or say
Oye nyame otua agya no mamu yo so ka free I want to atwa so so. Etinya even one generation. Eti wo do ka say wo na wabu because of from wodi. O betia wo no generations of some power more. Grace Italy. Na enemy Italy kro what? Grace Italy. Oh now Italy I am roba say. Italy kro na ati na bokro. O ya roba sa no. Ni phone wa ha o. Mana mo so guso. Adabi yamane na ade yamane. Mo man ultimatum okay yo mo phone wa ha. Ni phone and the boy now was so a lawyer. Ni phone wa ha. Now and na sister ama no. Ono so phone you wa. Kutu say by Yo by ira. Kofi Ono so phone wa ha. Ma kwe. Na guy no call so a lawyer kwa o fake law. And no so cry against the laws of God. Obi abrako law school abranya na say oh the kronunti wo so your lawyer for lawyer. Oh ma me dey mesre Grace so wo tie nka e ma ye nkoda ma de kra nche so ene oku ada so wo tie nka ma ye nkoda ma de mpo nche ma ye nte wonka na ye mfa yie ntu ye bonen de wonya de awie ya ka nsisi ye mo di akono mu ni nkona de aka ye mo ho ban eno ye che ya na mo wase meka say nim go ase de fata kan ni ba sister when you be wasna yes ye dance because my way they make it producer tell my son I said aso ye besa ba how ho kura na me first me say yes o e ma wa abadaye nti wo ya je bi wo ho na do ba edikan na wo adie bi ho na wo ye na aha kama die ana na kaminim se o robbery crack say robbery ke say man aye robbery yi na say na tim what a front pampe na yanti ha na wo ba besia titimi asese sika gu dem asese sika o ba ni sika wo ba besia edi egu ni dem ni me di kura ti ye wiye ya mai mo nwa ye hu na ka ye nim si ye di musisi ye ma bia no aka wo ye ba tan die aka mo dwene aka mo wo akoma bia e mu eduro na ye nim se ye de mo ye ne dɔso oba ma me panyini se wo abrochire ondim se wo kɔkɔ enti se wo ho dia na wo be fa na dia wonim se na dia e ye easy ano de se obi e pɛ de wo hobi na wato ne nsa afra na na so waka se oh me wo metumi de wakɔ odi sika ne baba se si ye ba bi e dia enti woji wudi ye ehun se we dia ma me ya ye ne no wa yi of Italy na aba enti dem wo twofufu ama na tonkwan enti da wo be kire ni bia na wo di so ma me dia wo kire ni bia na wo di so na oba besia pa wutumi je ba mesika na wo sa aka che ne se ashim ashim mpabone forte se wa wo ji abrantie nti se sika wo si ashim na se enye futuo te se de na pastor Euro so kan ye de me ma wo mo a na ka wo betimi abrantie nti se ni hu nsuo gina ne ho so na watimi aba na odi akototo mpanimfu anim ahemfu anim na wo watimi aka cha wo se ashim na wo be daada ho wo ukuro mu na watimi daada ho akira ahemfu ni nyina na wo fa plane pam na wo sa akọ na wo ma me panimu agina wa aka se one first kana ashim ba nensa na wo ka wo be bakura na de si wo fie nka ya asem ketoa iti afutu bi akokoko ma me ema mo nsa ama emrantie no nsori nyina o no mo sori gina e ba ya den se de o ma ni mu aye den na o mo kakra o mo benya no o mo pese o mo di ye bibie no ne ho nkwane ba no o mo aso aye hye no ema mo nkɔ fefa nsɛm bi amra wo mo o because o mo sori a o mo no ama awade akra ho aye den o dwene ha wo besi aba akonhoma ene ha wo besi ahyehyɛ ne fie ni nyina aka ho bi wo so se aduane kra wo ntumi ni baby ontumi na ebeda wadidi atumi ada sika we ye sika ketoa se sika no amra ma wo ama me anka de o ma ne de no koma no kanu anu no o me na me di ani mu ye bibia nti gaje jena bibia so nya de ye ntwa wa sedani de wo ko ne na me ho wo ba ko ne bia
Oh, you do work on them airport home. Near said that work with the counter 1, counter 2. Near the only man in Yes, process na say. Process na kasa. Na we plan say enyi nyame plan na bo no. Kia beche no. Ona kan ko bedem. Kia beche no. Ada na mo yes a. Canadian embassy wona we koye. Embassy no oni na. Se nyɛ nyame na bo ana. Abo ano a. Obedem. Ada na mo yes a de. Mama enne ya ma wo network na. Say ya ante won kan. Ya bibia begu so. Wo say ya na business Ebesu ba do besa tries ka no. Obetua. Ya di begu so na wo besa tries ka no. Obetua ya ko ya chi ba ya tete nsem bi ti ya twen ya tete nsem bi ti ya twen na me. Omo wo bu wo mu nyina. Omo frɛ frɛ ba. Enti maya mbabiem fa me bi megu so. Na hwa ba bia wo no enche na wankasa no wo ba be show wo akonfo ba be ku ya ji esika fabra nyame ya adom o abusua enti wo bobo nipa bi din enti mu nyina mo nkoso na ye huru de ye be ye akwa nyame ya adom a memene da ai memene da na ma vera yes kunu ma vera no wo Fox FM won odi ne dwuma yeah Elder Samuel Yaweje Elder Samuel Yaweje waja no ya nyame ya atomo a memene da 14th guest na yede papa etumpem elder yɛde ne beto empem ti wekipi no bekoso ewo wonom residence wa ebuakwa Apostle John Pra Junction wa Apostle John Pra Junction wa ewo na yɛde no ebeto empem no ye 10 p.m. na je say anadwo 10 na yɛde na tompem ewo hwa ne fie hwa ebuakwa no from 4 a.m. to 10 a.m. and yɛde ne beto empem Apostle John Pra Junction hwa ehwa na ne fie no ewo na memene da yebekọ akwa ye wufosom de ama no ewo by Spirit of Fire Ministry no ewo ebuakwa abandenden ebuakwa abandenden ewo na ombekọ akwa ye wufosom de ama no ye wi a ne aba besi nkonya ewo ebuakwa RC School Park ho na chese yaye na yie ane yetu yensadia frɛ adɔfoɔ agyamofoɔ say ade to wani enye wa na wuyi no kwasem this obi ba ebeboa bebia mu wo bia nyame ya adom a memene de ewo ebuakwa ye moama vera onkata ni kunachi ma kafra me kamechiro kafra amen enyina yebeba be cham ya me shira pa onka mo okay evangelist mama you be say mami wo kwa sorry dey and then you Christopher na yetiri mu odi bone akase Christopher sorry sebra Italy hon ko or ja waji agirimpa wama me kra da bre wo no na ye enso kromfo tachi amoa pa kromfo wo de adwene ene bu nipa won fa tuo ene kwa akono de na adwene ene obi ko naivu say me lawyer nie ene membe na obu nipa wo wi akotena sorry dem kromfo te se ma mi wei na ewiase ebo ball bi abeto aboda bi esa abebo enti ma me ready sooner odi abrante yi wura mu no enya wo nko a nyame tuaka na se ya na yegege bro na Jeremia ko kan yo wo se ye nananom ne ye maamenom ye gyanom na ye bone wo mu ni ho na ye na ye so aso no me wo be na wa wudi mu asem no unya na obi de wo me fa sa kwa we so ya se da wudi obi ba agyina sa ya we mu born na watu abo down no ebe san be bo na wo de end e ba de yare na ebe bo e de yare pa wu sika wo bu nkrofo nyina unya no pomasibre anu na eba wo so no so
Oh, mama, sad travel and talk for the Ebinum. Ebinum dim wasem papa akrom fofa. Me say we 100% you emu 2% pe papa. 2% pe na ye papa so called travel and toss. 2% pe na ye papa. Akrom fofa. Adai. Wouldn't even wouldn't contact, wouldn't connection your baby. I now force to be office. The Nipa is desperate. Or my anymore say Ghana yet time. Ghana yako no bio. To a bob the sick and kakra. Minko baby in quashe. Naminko pa home and mammy home. And a move put the mama ranting about why you're stranded. And I'm in Dubai. And I'm in Dubai Turkey. Walk Jana go baby. No way in and knee. No be bad so far no in the matter no mudidi. No mudidi. What I would know made the deal. Nanya mi be tua moka. Amen. Mo mudi sa adwuma no. But in conform say shaboase. Na ka branti woti nya ko tena Dubai abo sika ntesa. Pa na ye krank manisa nko de Dubai. Manisa nko de baby. Wa na bo. Oh, free mu. Was I renew 2 years? Wa na bo no. Ah, bo na wo de hwe ne yere ne ma. Broni papa. With woman abesia with the what jisikano with the auto baby no man enjoy na mo de baku yare enu adu se wo mpe kasa ya ma wo neko si china wiase nyina abehu ni pakoro ya de to so aso bi abehu baby a wo hye bi e be fra ta kire se kuro no na wa bɔ no asisi no asi nipa no na me se nananom na etwa hia no obedada no ho kire wo mu no etu obi enti ma police fo anche no me se da ma police fo anche no na mo hwa ni sa no wa jimi ni ho akira mo sa na okọ sister onfa hunni no kura ne ye ka kira wo onfa hunni ubetua sika no na wanhwe ya wuntua na odampa so na ubese tua ko nyo bia ene ye bunu fo ya hudi enyo bia na wiase ye bunu fo ya hudi esorobofo odi obi achi o esorobofo odi o se wunya ba ko bi buri dia wanya wo hwe ya abrante we bofo di na chi no e different ye besra wo ye besra no e ba so no doso farisi kabre no italy for kwa de wo te apro be 3 months ya wo betimi abetua e ma ni nyina mo te apro mo tintosi munya na mo nte na te na fa betua nka na sem fa na sem akasema me yesa yan kwa homa ne so na yemfa break akra no ye beto aso nti wo de e bia wantumi anche wa adwene ma ne hawo ye be frefre wonum nyina ye ma ne last one wo di ne ba bia akasa free Marcos. Yango po siya mo pa. Namo di siya mo akiyaw. Kasi ubi a kampanya Christian ay man. Ay fish man. Si mo ko ali bitiya ko isa Yesu beba. Munu kura mo kanti mo munyangu yo. Yango po siya mo bige dia me kan se. Wakina na mama sa wada no. Omo meka bibi me nyina yi hu ya sa di ayi nyina beba be fire ye be yo ba bi fu be tuma ti amo. Omo ho asisi wo mo. Within the baby akasef. Hello. Within the baby akasef. Mesa papa. Within the magi. Hello. Ebresa enti Dumu TV set na Dumono. Within the baby akasef. Mesa a proper area. Okay, yes. Money adwuma pa mo ye magana so. Na sankofo ye ankofo bi a oma konfo papa. Hello. Pacha wasam na wo kan to aso. Ai oma konfo papa jumo mu di dia manfo Ghana ha nya nketwa. Ai di dia Ghana ha nya sam ketwa meda say wodi ne ba bi akasa. Marco. Yeah. Yeah, Captain Bergo, Kenya Saman. Marco, Monica, Sofu, Pastor Judas, Munia, I mean, Shamo, a Franco Foley. Yami be trouble Kanya, my crap. Marcos, Omunia fool. Which one? I mean, also tell you, what's it? I conform with Italy, what they say, add them. So I'm Fanisca Mano, on training. I say, we didn't baby akasa free. Marco, good afternoon. Afternoon.
Pacho mkaza fika so aikini. Na mese abrante ne dio o abotre pa me nke me a na ka woman free taliba back na me koto no fio no. Kama won sika ekunu. Na yebetime a na yachime na me ho ato me no ono so we free ya se cause ni omo ye die enye emboa kra emboa. That's it. We didn't baby akasa free. Hello, we didn't baby akasa free. Mekwa mini aba papa bi. Ekwa me wafa kwata papa. Mini aba masomo asante mampon kofi ase no takochi ba ko pe. Mini aba mami ma moni adwuma. Onu adwuma yefo adwuma dia mudie no eso ya ni papa ni enche ya yefo ni yetiefo nyina. Mini aba me dia me kan se ni pamu moni na ho. Ni pamu moni na ho papa nene. Sebi akukudure kura Ghana fo manu bi mu kura na nya sanketua. When you cry, we know you cry that walk and I will be man, what that for no more that kind. If you shall could do crying your man be no, and my mouth for Bokro no, and yes, and Ketua. Now we have Berman, so now when you see Kabia, I mean, you have one what to what it. No one quite for so many discounts, who didn't pay here? Why have a bravo who ye? It's an important money now, and as for no who. Yeah, Coco cry, the other barn said. Maya usika nyejimwa na dia ka ache etimi nya ba kana kuma ntumi nya ba de bini bi de bi nya ba no obi ano wato wo wade obetua de da timi nya ba papa nyame sha papa menya nke mefa afrefo de bia ka nanso me bre no aso nyame ya adom a ye beto aso nti ye to aso a de ye sha obu nyina afa pie wo beboa iche se wonso mu abi a wo bia no faka ye de ho na otwene mutan wo betua branch isika de ama no obi nkonkɔbrɛ enkɔsɛm fifire wonim adwuma a ɔmo yɛ ni hu na waboaboa sika no enti Akoma FM 87.9 Kumasi wasi ahye obuada ma me wo boa wo de yɛnkɔ Fufu asante obiem Akoma FM fufu party kairo yewiya no wayo a eye free Emfianum nie ana Akoma FM amakoma sema asantemai ane kanamai adi fufu free eye the biggest fufu party our Ghana afije eposo Saturday 22nd August 2026 and obadu pako shop ejumadi na sase jumadi na eposo our Asokwa Municipal Assembly opposite Makion Pentecost New Asafo MHHS School Park no so Akoma fufu party so person boy e bia na na e banchi bodia atosodia e nam na person de boa frey our 0246 766060 the 5th edition of Akoma fufu party kaise date no Saturday 22nd August 2026 Akoma fufu party proudly sponsored by Promo Tomato Mix. So your local food, so your continental food, stew, soup, your piano, we are Pomo Tomato Mix, a powerful Caribbean AFR deodorant roller for fresh and comfortable long-lasting dryness. Oh, Produce tour. 0544 726882 or here in the seasoning powder. You will flavor some chicken, goat, jollof, ginger, garlic, spaghetti, and a shrimp. 0244 525908 Lash insecticide powder. A Kumwa, Yomutu, Yomanamfo, 0246 519012. Begin of Farmer Clinic, Dr. Tan Jaso, a Brokago, also the government hospital, 0244 774 282. Body crown, fresh and frozen food. Yawayet Yase, Otit Ayet Yase Market, or per chicken, fish, sausage, gizzard, and a car. Freying, I was 0542 769 251. Gentleman Dental Clinic or at Tonsu High School Junction. Dental Clinic 0559139582. Grow Fine Tonic makes you grow fine. Yeah, Ghana, yeah, Coco, and I 0244 596532 and Akoma Peters no that your natural helps here and a day 0245 105476 Akoma FM fufu party wopa over two and quite different Baya Epiasa Kumasia baby or do fufu on an epa no be fufu no yamomakai so Akoma fufu party yo know why you are free. Akoma FM 87.9 Kumasi. They said the company here Akoma Sports. Now Emma Salma take a scramble, a more day. The whole Ghana open sports papa with tear, so we pruning. Me say what I'm tear.
Michiaswa, let me tell you, Akoma Sports, 87.9 FM. Papa. Salome President. Minima Feni Marabushi, Open Sports Etia, Koto Sports Nobo Tua, Jai, Alobo Tue, Akoma Sports, 3 to 6, Black Sambe Classy, then in another Techi, now they have Fenu Class. I'm more foreign sports, now local one, they Jai, Kotoko, Asofog. Obe fire, everybody told me. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sports Etia, Tia Blasami, Ewakuma, any sports cruise na, I'm a pipem, Ababoti, minima feni madabushi. Minima feni madabushi. Minima feni madje oye. Minima feni madabushi. Akoma FM. Akoma FM 87.9 Kumasi.